Obiara ho yɛ deɛ? Yɛda Nyame ase. Eh, me councilor papa bi. Maame wo nso ho ayɛ fɛ papapapa. Life yi deɛ ɛyɛ a wotu so o. Saa mese medi w'akyi bɛyɛ thousand miles. Wo ho ayɛ fɛ paa, na ho te sɛn? Awurade adom, ɛnɛ nso kyiri nko ara, baabi a me nan kɔka yɛ mɛduru ha. Ah, sɛ nanteɛ no ɔho. Oh, ɛyɛ adom. Mese sɛ Kyampa wɔba no na wamma ne nsapan. Ɛnɛ wɔba na ne nsɛm ɛfɛ na mese ani hu akatakyɛ ɔbɛma se ɛdi bi. Sɛ no ɔso na ɔka sika wɔ ha o. Saa ɛne sɛ ebi aba ne ho na ɛnora deɛ no ɔde tua aka wɔ ha yi ara. Enti ɛnora deɛ no deɛ ankɔduru fie ɛnɛ deɛ nso menyɛ sure sɛ ɛbɛduru fie. Abusuafoɔ me din de Ɔhene Yere Maame Akua Yɛboa Asia Mama Badwafoɔ ɛna wɔn ato wɔn anum tuo ama wɔate wɔn nka no na ɛnɛ nso yɛwɔ bi de ma mo. Ɛno nti yɛntwentwɛn so, yɛbɛfrɛ case number one. Wei yɛ Agatha Opoku, ɔyɛ complainant. Ɔfiri Ahenkuro na ɛbaeɛ. Ɔse barima bi a yɛfrɛ no Kofi Tawia yɛ a wɔno nso wɔ Aputuogya Aboɔ ntam. Wabu no kwasea kwan bi so, ɔnte ne ho ase. Court! Order in court! Piaw, odi. M'ahoɔfɛ papa bi, ɛyɛ a na moadura n'anim kamakama ama me, Yaa Grace ne eh, Buzi, moyɛ a na moayɛ no saa deɛ ama me. Na wo ho te sɛn? Pakyɛ Awurade adom me ho yɛ. Kasa kɛse kakra ma me wai? Pakyɛ. Mm-hmm, ɛma awerɛhoɔ nnwale, ha deɛ woduru ha a hyɛ aseɛ seresere, wohyɛ aseɛ na woseresere yɛ no ara no na kyerɛ sɛ biribiara kɔ so. Na ɛnnɛ yɛreka akyerɛ mo sɛ nnwumakuo dodoɔ no ara na ɛrebɔ yɛn akyi dɔm wɔ dwumadie mu nti berɛ a ɛsɛ fata mu no yɛde wɔn adwatɔndeɛ no bɛto dwa na wo nso no deɛ wohia no woatumi akɔ hɔ na atumi aboa wo papaapa yie. Na ne nyinaa mu no Mizo free drink no deɛ yɛreka sɛ yɛn no na yɛ a na yɛde bobɔ bi na yɛde abɛtena ase nom ne yɛne mo akasa kama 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 ɛba saa na biribiara akɔ fine. Ɛɛ me nua me mo akɔ aba biem. Agatha, Aga ma w'ani so ma me wate? Mhm, mm. Sɛ apɔ mo yɛ. Woyɛ Kristoni anaasɛ woyɛ Muslimini anaasɛ wo deɛ me kane no na mesom bosom bi wɔ yɛ fie hɔ. Gya woyɛ bi anaasɛ dɛ? Woyɛ Kristoni mpakyɛw. Ah, mommoa me na momfa twerɛ kronkron na ɛma no ɛmfa ma me. Eh, Abigail ɔbaa ho, Aga, wei yɛ Agatha, m'akumaa baako nso de Agatha. Agatha baabi a wɔ biara mekyia wo wɔ Nkran. Pagya kɔ soro ma me wai akwadaa no nti wobɛtumi de ahaa ma akwadaa no ho ntɔ no wai ahaa nti me Agatha. Me Agatha. Mm yɛ a mabɛtena sompa nkɔmmɔ so yi. A mabɛtena sompa nkɔmmɔ so yi. Mekita twerɛ kronkron yi. Mekita twerɛ kronkron yi. Ɛka sɛ. Ɛka sɛ. Asɛm a merebɛka yi. Asɛm a merebɛka yi. Ɛyɛ nokorɛ turodoo. Ɛyɛ nokorɛ turodoo. Kontompo nim. Kontompo biara Enti nni. Awurade boa me. Enti Awurade boa me. Court. Order in court. Yɛda ase. Abigail, Awiei, Sompa Nkɔmmɔ adwumadiefoɔ, yɛwɔ ha sei nom wo na Agya wadwan aba abɛtoa yɛn nso deɛ yɛ a na yɛgye nsɛm, yɛboa nnipa wɔ ha sei nom na yɛkyekye ɛwerɛ nti no ɛdeɛn na ɛnnɛ awia ɛpam wo a wose yɛnsɔɔ mu yi? Mpamokyɛ awia yi deɛ ɛyɛ bɔkɔɔ but ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Okay. Me ne aberanteɛ bi atena 7 years. Ɔyɛ nipa bi a sɛbi ɔyɛ disable ni. Me ne no atena 7 years nie. Ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ menyɛ obi ama no. Aberanteɛ no yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Kofi Tawia, ɔte Kofi Aboɔntɛm. Kofi Tawia, Aboɔntɛm, Mpakyɛ. Lake kwan so, Aputuogya, woduru hɔ a na wamane afa wo nsa nifa so hɔ. Ɛhɔ na Ɛne ɔwɔ. sɛ, edi kan na me ne bra bi na na ɛte. Sompa FM. Na me ne no ngyaee. Nti mekɔhuu ɔno no, sɛbi ne sɛnea na ɔsi teɛ no, na ne ho yɛ me mmɔbɔ. Nti ɛmaa me gyaee. To wo bo ase ansa. Na wo ne obi na ɛte sɛ ekunu anaasɛ mpena? Mpena. Na wo ne no atena akyɛ? Oh, ɔno deɛ na me ne no ntena nkyɛe. Na adi bɛyɛ sɛn na mo ntam Fan teeɛ? sɛ bɛyɛ mehuu Kofi Tawia yi ara, me ne no tena de na bɛyɛ 3 years to 4 years a Oh, ne ɛneɛ yɛrekɔ. sɛ na akyɛ kakra na ɛnkyɛe. Obi kɔ abosome 3 hɔ sɛ ɔregye dan ne adeɛ wate. Ah. Nti mo tena bɛyɛ ɛkɔ ɛkɔka Ɛkɔ bɛyɛ four four years years. ɛmae. Ɛna na wo ne no nni Me ne no ntawantawa nni issue biara? biara, me ne no nni ntaw but deɛ nti a ɛmaa meyɛɛ no na ɔwɔ yere. Oh, okay. Ahaa, nti Na ɛm. wokɔ ho na wonim sɛ ɔwɔ yere? Oh, Mehu yɛ. yɛnyɛ ɛyɛ ɛtaa si wei deɛ ɛyɛ normal. Sɛ sɛ deɛ sɛ ɛnyɛ deɛ ebi nsi akwadaa nso pɛ sɛ ne ne ba kasafidie no mu. Wo wo ne ɔbɛsɛ wo pɛ no ɔka kyerɛ wo sɛ ɔwɔ ɔwɔ yere? Mpakyɛ ae. Ɛna wo te Ɔka aseɛ kyerɛɛ maa me no? ma me te aseɛ saa time abrabɔ nti ɛma Ada me na te. abrabɔ no ayɛ dɛn? Oh na asɛ agya a ɔde ɛbaa wiase no wafiri mu na akɔka maame no na nkwadaa nketewa nso gu ne so nti na ama ahokyerɛ no ano ɔden Okay. na ɛmaa me ne no tenaeɛ. Okay, nti wo ne no tenaeɛ no wobɛdɔɔ no na wodɔ no anaa wo deɛ na ayɛ sɛ Mebɛdɔɔ wo ho no. akyere wo nti no? Mebɛdɔɔ no maa me ne no woo mmienu, Oh mmaa okay, mmienu. oh okay. Still na na me ne no na ɛteɛ Mm. kɔpem sɛ mede hyiaa aberanteɛ Kofi Tawia. Ɛwɔ hen? Me ne yɛfiri yɛfiri Gyaakye tam Okay, so nti okay. yɛkɔ yɛ kurom. Mm. Nti yɛwɔ hɔ no a na yɛne me maame mu dididi nkɔmmɔ na berɛ bi na ɔtwi aboya Mm. na ɔbɛyii gya guu hɔ. Nti me maame no kɔɔ ne nkyɛn ɛne no kɔdidii nkɔmmɔ ara. Nti me maame no baeɛ no na ɔse ah Blair yi abɛka akyerɛ me sɛ mempɛ ɔbaa ma na ne Sompa yere agyaa no. FM. Na mese saa ɛneɛ maa me nso obi obi kunu deɛ na sɛ ne yere agyaa no deɛ a mo me ne no bɛtena na ɔse yoo. Nti me ne no tutuu ho anamɔn ara kɔpem mmerɛ bi a yɛde kɔhyiaa ɛyɛ Kofi Tawia ɛwɔ fɛ yi ase. Nti ɔno nso de pɛ asɛm too m'anim, yɛdidii nkɔmmɔ ara na metee aseɛ maa no. Nti saa time no a wo ne no rekeka no a na moretu anamɔn no nyinaa no, na wo ne man no a ɔwɔ yere no da so te? Na me ne no da so te but na me ne ne ntam no ayɛ biribi wɔ hɔ. Na ayɛ biribi wɔ hɔ sɛ sɛn? Sɛ na mepɛ sɛ metwe me ho nti. Na ɔnyɛɛ wo hwee. Ahaa, na Nti mepɛ wokaa sɛ sɛ ɔtwe woretwe wo me. ho no, deɛ asɛm na ɔkaeɛ? Ɔno koraa manka ankyerɛ no ara kɔpem time a me ne wei no didii nkɔmmɔ no a ɛsiiɛ no a mekɔɔ ne fie no ana ɛmaa ɔno no bɛhuiɛ sɛ obi a me makra no sɛ mekɔ me kurom aba na me maame mo akɔfa barima foforɔ ama me na me ne no te nti saa deɛ a obiara ntena ne baabi still no ara nso na ɔfrɛ me ne me di nkɔmmɔ, ne mma wɔ me hɔ nti na ɔfrɛ me. Ɔfrɛ wo a nkɔmmɔ no ɛyɛ a na ɛfa ne mma no nko ara ho Ne mma no anaasɛ nko still ara a no nkɔmmɔ. w'abrabɔ mu ka ho? Ne mma no nko ara nkɔmmɔ. Okay. Ahaa, nti ɛbɛduru baabi ma ɔyii n'ani ma ɔka kyerɛɛ me sɛ nea aduro no a makɔfa barima no deɛ ɔbɛhwɛ ne mma. Na mese yoo. Nti metee me ho ase ma ɔno nso tee ne ho ase ma me ne no deɛ me ne no wiee ɛhɔ. Ankɔyɛ sɛ ɔno na ɛgyaa me a me na megyaa no nti no manka hwee. Na dɛn na wopɛ sɛ ɔka deɛn? Ɛna me de meyii m'ani. Nti me ne Kofi Tawia no tete hɔ ara, me ne no tete hɔ. Na ma ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ me ho adeɛ. Deɛ ɔsɛ ɔyɛ disable no, Mepakyɛw, ɛ ae. ne ho ne ho ɛɛ akwaa bɛn na atekye ma a ɔsɛ Sɛ ɔyɛ ne disable no? nan, ne nan Ne sɛ nan no ayɛ dɛn? ɔwea fam. Ɔwe ɔnante ɔwea fam, Mepakyɛw, ɔntumi nsɔre. Ne daabi. nan no mmienu nyinaa nti. Mepakyɛw, ae. Okay. Sompa Nti FM. me ne no yɛe ara, me ne no tenatenaa hɔ ara, nti ɛduruu sɛ ɔbɛfa me nneɛma abɛgu ne dan mu. Ɛma meka kyerɛɛ m'abusuafoɔ maa me maame mu nyinaa yɛɛ aware, ɛna yɛkɔyii me nneɛma, ɛna mede kɔɔ ne fie. Nti me ne no tete hɔ no ara na ɔse, Ataa, mepɛ sɛ meyɛ wo ho adeɛ na ansa na mɛyɛ wo ho adeɛ no, agye sɛ wowo ma me. Na mese, Yoo. Nti ɔmaa me sika baa kurom bɛtotɔɔ nneɛma. Enti mede nneɛma no koguu hɔ na ɔkae sɛ, Seesei ara no. Ɛdeɛn nneɛma? Ɛyɛ ayeforɔ ho nneɛma. Oh, okay. Seesei ara no, nneɛma no deɛ makɔtɔ aba nti agye sɛ ɔyɛ me wo ma no ansa. Nti nokorɛ ne Nyame no, meka kyerɛɛ no sɛ, Me deɛ me mawo mmienu. Me ne no tenaeɛ nso nkyɛe. Na woka sɛ menwo mma wo ansa na woayɛ me ho adeɛ a, me deɛ nokorɛ ni mennya nwoe because mepɛ sɛ mehwɛ me mma no duru stage bi a mɛwo ama wo. Na ayeforɔ nneɛma no, ɛdeɛn ne deɛn na ɔtɔ, ɔmaa wo sika maa Ɔma wokɔtɔ me guu hɔ? kɔtɔɔ kente ne me nsomadeɛ, kawa, Bible, ne me mpaboa ne me bag. Asomade no nyinaa wotɔ gu hɔ na wɔsɛ gye sɛ wowo ansa? Saa na ɛteɛ. Ɛyɛ sɛ asomade no bɛdi bɛyɛ afe wɔ dɛm ansa. Enti metiee no na me nso meka kyerɛɛ no sɛ, me nso so, me pa ara deɛ, kɔ, agye sɛ wayɛ me ho adeɛ. Ɔse da, agye sɛ mewo ma no. Ɛno akyi na me ne no atena atwempena no ara 3 years. 3 years no akyi no, na meka kyerɛ no sɛ, sɛ woanyɛ me ho adeɛ ɛna me koraa no, doctor adi kan me sɛ ma menwo because me mehu adwene. Ana wo so wo ne wo yere agyae? Mennim kwan a ɛfaa so a ne wo yere no gyaeɛ. Na adɛn nti na wokɔ no, wokɔ mu no, woammisa ade korɔ nti a ɛbaeɛ a ɔne ne yere no gyaeɛ a wokɔtena mu 3 years ansa na wobɛbisabisa wɔ yei? Ne nsɛm deɛ bebree, ɔno ne pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔbaa no abusuafoɔ nsɛm deɛ bebree kwa, Okay. nti me deɛ ɛhɔ no ɛnyɛ m'ayi. Okay. Ɛna meka kyerɛ no sɛ me deɛ doctor adi kan me sɛ ma menwo because mepɛ sɛ mehwɛ me mma no duru stage bi a mɛwo ama wo. Saa na me mekɔɔ kurom hɔ no nso, nkurɔfoɔ kekaa nsɛm bebree kyerɛɛ me. Ba maame panin bi bɛkaa me sɛ ma mentie yɛse yɛse. Nkurɔfoɔ kekaa nsɛm bebree bi te sɛ sɛn? Sɛ Nsɛm no ɔnni yɛ a na suban, ɛdɔɔso. ɔnni suban, kwan a ɔfaa so ɔne ne yere no gyaeɛ no, barima no pɛ mmaa ne adeade. Nti ɛ, nti awareguo no koraa mu no, ɛnam barima no so ne ntɔkwa bi na ɛma wɔn gyae awareɛ. Ba ɔno nso ka kyerɛɛ me sɛ ɔbaa no abusuafoɔ ɛsɛ wɔn mpene ma ɔne ɔno nso wahɛ no kawa mmienu o. Na me sɛ ah, na obi a wayɛ ɔbaa ho adeɛ ahyɛ no kawa mmienu, ɛna ɔbaa no abusuafoɔ se mpene so na ɛne no ntena, ɔno nso ɔne no wo mmienu, ɔbaa baako, barima baako. Ɛna kikiri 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 na moagyae. Nti na ne nsɛm deɛ na ɛdɔɔso. Na me deɛ me forget wɔ no deɛ na me ne no te. But me nso me huu no fiti day one no, ɛno ara saa suban no a nkurɔfoɔ keka kyerɛ me no, ɛno ara mu na na ɔnam m'asɛm saa nti na mebɔ Awurade mpaeɛ sɛ Awurade bɛsesa no. Saa na me deɛ meyɛ na mete hɔ kɔsi sɛ meka ne sɛ dɔkta adi kra me sɛ ma menwɔ ɔse ae mentwa m'ani nkɔ Bible mu. Abaawa Sarah, abaawa Hannah, ɔdi mfie sɛe ansa na ɔrewo? Enti sɛnea ɔpɛ me ɔne me bɛtena deɛ, ɛyɛ dɛn a Nyankopɔn bɛma me bi na mese yoo. Enti me ne no tuu anammɔn kɔpɛɛ nnuro ara nonomeɛ na Nyame nkyɛ adeɛ, me ne no bɛnyaa baako. Afei me ne no nyaa baako, me kɔwoo wɔ me maame hɔ maa nsɛm sei hanya. Dabi, hanya no ne sɛn? Me obi a me me ne no te, awo aka me a meba me maame mo hɔ abɛwo. Saa wɔne m'adamfo ayɛ baako, awo aka me kyerɛ sɛ m'ano koraa menkasa. Ɛns ɛyi, ɔne m'adamfo no, ae, me me didii no atɛm, me maame nua se memfa no mmɛkyea no, ɛɛ, me me se yɛbu bɛɛma a ɔsi n'ahyena a, na me se ah, ɛneɛ nsɛm sei bebree, na ayɛ sɛ ɔbɛyɛ me ho adeɛ wɔ aberɛ a mawo no nti, ɔbɛtwa ntorɔ ayɛ dɛn ato me so. Na w'adamfo no, wotumi nya no bisaa no? Mefrɛ, that day no mefrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ nsɛm no a ɔne me kunu akeka no, mɛbɔ no dua aku no. Ɛhɔ ara na wasan afrɛ me kunu sɛ ae, ɔnim sɛ ɔbɛbɔ me dua. Enti ɛhɔ no nsɛm no deɛ, ɛkɔyɛɛ bebree na me deletii girl no number firii me phone so sɛ ma ɔmfrɛ me biom. Enti na ne nyinaa mu na mede menim sɛ ɔboa nti nkakrankra nkakrankra mebɛwoeɛ. Mekɔpɛɛ bosea maa abranteɛ yi sɛ sɛ wo nso wobɛyɛ me ho adeɛ deɛ ɛneɛ gye na yɛn nyinaa yɛn support na yɛ me ho adeɛ wɔ aberɛ a wobɛto akwadaa no din. Woayɛ adeɛ na wokɔpɛɛ besia no, barima no ankasa no ɔreba abɛfa wo anaasɛ worekɔ akɔfa no na ɔyɛ adwuma bɛn? Me adi kan me hu no na ɔtwi aboboyaa. Okay. Me me hu no deɛ na ɔtwi aboboyaa. Ne nan no ntumi nyɛ no ɔtumi twi aboboyaa no? Na ɔtumi twi aboboyaa. Okay. Na ɔfa obi ka ne ho a sɛ ɔmo kɔ yi nneɛma a ɔyi ma no mate. Na ɛyɛ ɔno ara ne dea anaa obi dea? Na ɛyɛ obi dea. Na na ɔhwɛ so. Okay. Na me deɛ, me ne no tete hɔ. Ano aduru sɛ ɔbɛto akora no din, ne maame mu se, yɛ ne ho ade. Ɔse, meda. Ɔtumi gyina abɔnten gu m'anim ase di m'atɛm ara na ɛho ade yɛ ni kɔguiɛ. Me deɛ, ɛnyɛ hwee. Me maame mo kae kaa kaa ata, ataa. Bɛrima a wo wabɛfa no, hwɛ animguaseɛ ne ahaw a ɔde wo fa mu. Mese, ma ɛnyɛ hwee, awareɛ mu nsɛm deɛ, bebree nti mo deɛ montwa so. Me maame mo tu me fo bi a, mese ɔno ara na meyɛ dɛn? Mepɛ. Ɛduruu mmerɛ bi koraa no, ɔno ne maa mede barima no a me ne no tenaeɛ a na ɔno ne ne mma wɔ me hɔ no ma mede no kɔtenaa radio so. Mede no kɔɔ Asukwa nyinaa, ɛnyɛ easy. Ba mede me mede m'adwene nyinaa ne me ho nyinaa wuraa barima no mu. Firi sɛ ɔno ne maame te aseɛ sɛ ɔbaa deɛ wokɔ aware a, forget wo maame ne wo papa mo, w'abusua, wo nuanom. Ɛma no bɛduruu mmerɛ bi koraa no, Mikodi me maame atɛm ne me maame koe ɛnyɛ easy. Bɛɛma no kaa sɛ ɔbaa wobɔ awade a forget wo maame mo. Kevin ya na aah moahwɛ no de ama me. Me forget because ɔbaa deɛ ɔkɔ aware a wo ne wo kunu ne wo mma na moabɔ abusua ɛnam sɛdeɛ ɔni situation a na ɔwɔ mu nti mede m'adwene nyinaa yɛɛ dɛn ɛmaa no. Na me deɛ me ne no bɛtenaeɛ. Afei me san ne no tete hɔ ara first one no akyi, ɔse ataa afei deɛ masesa ne maa pɛ mu nyinaa akyi no o. Na ɔpɛ maa. Ɔpɛ maa. Wokɔeɛ no nyinaa. Mekɔeɛ no nyinaa mu akyi. Ɔbaa kɛseɛ a wololololo. Ɛɛ wowɔ nofoɔ, wowɔ abasaa wɔ toɔ paa abusua. Ɛyɛ me ya sɛ yɛdura n'anim ɛɛ miss ae madamfo first fa me maame sɛ nu ɔfrɛ me miss lolo abusuafoɔ mu ni nufoɔ ɔsɛ me nko ara na mewɔ nufoɔ nti mewɔ ss ɔsɛ wo nufo bebrebe miss lolo maame yi a wɔteɛ ɔwɔ nufoɔ paa mɛma na sɛ wo kunu ɔpɛ nufoɔ ho ɔpɛ nufoɔ. N'ani gye nufoɔ ho, yi ma no. Ɔno deɛ ne nyinaa bi ɔpɛ. Ne nyinaa bi. Mebisa, ɔpɛ nufoɔ? Mepakyɛ ae. Ɔnom paa? Mpakyɛ ae. Nti wowo wei sei no watumi anom bi? Watumi atwe bi. Nufusuo ama mu. Nufusuo bɛn mu na ɔyɛ ne dɛn? Bɛrima bi ɛsɛ ɔde ɔkɔyɛ ɔkɔtwe bi na ɛsɛ na onim sɛ ɔbaa no yɛ ɔbaatan na ɔkɔfaa no kɔɔ fie. Ɔde n'ano bɔɔ mu a n'anum na ayɛ mɛ ɔntumi nkasa na ɔyɛ sɛ ba no so nom. Mene wa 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 wafa atua nti mene. Ba ba ahoɔden wɔ mu o aberewatia. Oh sɔfo wei sɛ deɛ wo de. Busa boa ma. Hwan? Busa boa ma. Yɛ aboa ma Lydia Bɔga. Mena ka kyerɛ wo. Bàjɔ ɔdwene ne ho awie ɔka ne so wie ɔde ne nsa kɔ sum na na ɔdwene ne ho. Aberewatia sɛ ɔnyɛ nufoɔ ne toɔ. Nanso ɔkɔyɛ exams wɔ wantumi ahu so yie nti no. Ɛne ɛtoɔ ne nufoɔ a. Oh Abigail ɛyɛ Agatha enti. Enti me ne no tete hɔ ara, no akyi first one wanyɛ me hwee, me ne wo tete hɔ, afei ɔse ae ataa masesa, afei deɛ magyae me suban ne me mma apɛ nyinaa nti san wo ma me na menyɛ wo ho ade na mese ah na ɛsɛ kwasiabuo no atɔ so Agatha mmienu. gyina hɔ o, gyina hɔ. Wo ne no na ɛte dan baako Me ne no na ɛte dan baako mu. Wote hɔ no, wo ba, mahu wo ha sei nom bɛyɛ sɛ mprenu. Wo dressing a wode ba ha nyinaa ɛyɛ very hot, w'ankasa ayɛ hot. Wo siesie wo ho kama but wo ho wo ho gugu mu kama like na ɔwɔ honam mu nti no ataadeɛ bi a ɔbɛhyɛ biara fata no. Ɔwɔ toɔ paa shankus lɛlɛɛlɛ egu mu. Na wowɔ fie ada ɛyɛ a na wo mmiebie nneɛma so nkyerɛ no anaa? Ɛno koraa deɛ ma ɛne ɛno koraa deɛ ɛne nka ɔne agyae because me mepɛ sɛ meyɛ adeɛ ma no a ɔnsan mfa n'ani nkɔ akyire biom nti agye sɛ wamma me ho sɛbi o ɔba koraa kɔ afikyire koraa na woba a mede ma wo Wogyae mu ma no because me mempɛ sɛ ebi a Wobu wo nsa nyinaa ɔba ɔba wo mede ma nkyɛn no ɛno mede ma no ɛno saa no yɛ a ɔba ɔba ɔse ɔkɔ ne ɔkɔ ne sɛn? Sɛdeɛ ɔkɔ ɔyɛ no naa. Sɛdeɛ ɔyɛ no naa. Ah, Ah, sɛdeɛ sɛdeɛ ɔyɛ wosisi no naa. ɔpɛ biribiara bi no. Eh. Mennim na mebisa sɛ ɔpɛ nofoɔ paa wo so ɔpɛ biribiara bi. Mmarima no bi wɔ hɔ wɔn pɛ ntafere mu. Enti ɛno nso so ɛduru hɔ a ɔyɛ dɛn? Ɛno Ɔdɔ deɛ no ɛno nti. deɛ ɛduru Ɛno hɔ deɛ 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 a. ɔde kyɛ wo. Sɛ mebisa sɛ ɔpɛ nofoɔ wo so ɔpɛ biribiara Ah, bi. ɛno deɛ ɛduru hɔ nko ara deɛ a. Na wa wa wapɔɔ so Ah, hɔ no. Enti saa. sɛ apart from sɛ womu wo nsa deɛ a. Ɛneɛ. Wɔtafere mu kama anaa wɔyɛ no dɛn? Ɔyɛ biribiara Oh, bi. ɛyɛ a na ɛhɔ no hia me. Biribiara no a woka no deɛ deɛ, wɔ, wɔpɛ ntafere, wɔpɛ ntafere mu. Ae, ɔtafere yɛ biribiara kama. Ɔtafere yɛ biribiara kama. Ae. Na ɔgoro toɔ no ho kama. Oh, gyae. Ɛtoɔ, Ɛneɛ, mhm. wokɔ ne nkyɛn koraa na wommɔ tɔma a, ɔmma. Na tɔma, ɔnyɛ dɛn? Ɔmmɔ tɔma a, ɔmma. Ɔmmɔ tɔma a, Ahaa, mm, yɛfrɛ, ɔmma. yɛka no wammo. Ae, Ahaa, ɔmma, nti ɔmma. wommɔ tɔma a, Ɔmma wo Dabi nkyɛn. dabi ɛne Na ɛde akɔ ɛ bɛkɔ watɔ sisi bi a. ama wo pɛn. Ɛne ɛno deɛ ɛno deɛ Oh watɔ. bɛɛma yɛ romantic. Ahaa. Ɛɛ agya Tawia Kofi Tawia me nte me nya nkɔ akyire saa nso ɛhɔ no deɛ ɔyɛ very romantic. Ɛɛ akwadaa pɛ nofo yi bi anom anaa akwadaa a baby baby mi ano wate ae Kevin kɔgye baby no na fa no ɛkɔ anim hɔ ma me na ae na mo monkɔdi agorɔ kakra ma me na mo monsan mmra sɛsi a na abusua Yɛreka akyerɛ wo sɛ Mizo fruit drink no, ɛwɔ adwaman so. Ɛyɛ a na woanya bi na atumi aboa wo papaapa. Yɛawie ɛno a ɛna yɛde regu yɛn mene ase. Ae, yɛde gu yɛn mene ase nti no adwuma bi a woyɛ no, ɛyɛ a na woanya bi. Agatha, aha. Enti me ne no tete hɔ ara, ɔse neɛ mɛsan ayɛ ho ade masesa nti san nye ma me, ɛna mese ah. Me baabi a mepɛ sɛ meyɛ no, wopɛ sɛ wohuri tra wɔ bi a wo ne no te kama. Wobuebue nneɛma so kyerɛ no. Sɛdeɛ wote wei pa ara no, wo ho akɔnnɔ si. Yɛka sɛ ɔbaa bi bɔ si a, wobɔ si. Wowɔ toɔ, wowɔ nufoɔ, w'anim da hɔ dadwaa, woyɛ kama. Na ɛdeɛ bɛn nti na ɛyɛ a na wo sɛ wommo tɔma koraa mpo na ɔmpɛ sɛ wobɛba ne nkyɛn? Ne nneɛma bɛn na ɔbaeɛ a na ɔpaeɛ bi a wonyɛ ma no? Mepɛ sɛ metie hɔ. Maame koraa mmoa wo afi sɛ sɛdeɛ o. Me me no me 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 hu ne foforɔ no koraa no. Na ɔno no ɔpɛ sex no. Baa me me bɛ hu yɛ no me nso me de taataa no maa ne bɛ hyɛ ɛbɛ kaa hɔ. Na ɔpɛ deɛn? Ɔpɛ ɔpɛ sex no. Sex no deɛ na ɔpɛ nti me me hu yɛ no me nso me de taataa no maa ne bɛ kaa hɔ. Oh sex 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 ɔpɛ sex no sex ɔbi sɛ ɔbaa anaa bɛɛma? Bɛɛma. Ah eh, sex no ɔsɛ yɛwɔ mu mmienu o. Mm. Baako yɛ gender sɛ ɔbaa anaasɛ bɛɛma wei sex no ɔpɛ ɔpɛ die. Edie deɛ no ɔpɛ paa no ɔpɛ. Ɛna wo nso hu sɛ ɔpɛ die no. Me nso me hu sɛ ɔpɛ die no nti me nso me de taataa no. Style bɛn na ɔpɛ? Wohwɛ na ayi no a sɛdeɛ wɔsi te hɔ no a, yɛn nuanom disablefoɔ nyinaa yɛkyea mo. Yɛn maame mo nyinaa yɛkyea mo, yɛn papa nom nyinaa yɛkyea mo. Ɛnɛ yɛ fiala. Mepaakyɛw sex no, deɛ he bi na yɛ a na wɔpɛ paa style no, afiri kutu anaasɛ aeroplane anaasɛ airport deɛ no bi anaasɛ deɛ he bia anaa yɛnka Ɔno deɛ nsi deɛ ɔpɛ dɔge ne ntenasoɔ no. Ɔno ɔpɛ ntenasoɔ. Ntenasoɔ ne Allah dɔge no. wallahi ɛnɛ maka ɛnɛ maka amesa maka amesa ɛtɛm baako. Allah wallahi Allah Dɔge going to style no gui. na sɛ sɛ ɛba na sɛ metena so ma no paa na me me ma ne dɔge no na ɔyɛ a nokorɛ ne Nyame ani. Wo wo tena ne so. Metena ne so. Ɛwɔ Okay. so no ara kama Mm. sɛdeɛ ɔpɛ. Mm. Na ɛno no yɛ Ɛneɛ. a wokɔ ne sɛn bi. Ɛtena soɔ no yɛwɔ deɛ ɛkɔ ne straight wɔ hɔ. Oh. Deɛ ebi wɔ hɔ nso so a na wasa wo wokɔ nkyɛn kakra wokɔ asɛ deɛ wode di asa no. Ɛyɛ a woyɛ sɛn no bi anaasɛ ɔyɛ dɛn? Ɛne nyinaa. Oh, Agatha mempɛ saa. Sɛ mema ne tena ase Aha. na mahwiri atena so. Mhm. Na ɛnna mehwiri tena so a mensuo ne mu menyɛ hwee na me ankasa no Na mehuru kɔba na metwi me kaa naa wotwiw kama. kaa naa. Aha. Kaa no sɛ da tɔ da bi na sɛ woyɛ asɛ Na wode wo mapagya nsa wo sɔ mu nsa. sɛ na woyɛ ɛma wo ɛma wo stamina Aha. kakra. Oh. Nti yɛ a wo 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 no Mepagya me nsa yɛ no biribiara kama. ɛte sɛ sɛn wopagya wo nsa ne sɛn? Sɛ mepagya me nsa Oh kɔ ma yɛn soro ne bi ne sei. yɛsua adeɛ. Aha. Mepagya me nsa kɔ soro sei Aha. na ne ɔte hɔ. Aha. Na ɔno deɛ wasosɔ ne mpam. Ne mpam. Na me ara merekɔba. Na wokɔba Na sɛn? merekɔba sa na mehuri tena so na Uh-huh. mehuri tena so ne ade ade. Oh, me kunu Saa deɛ anyɛ sɛ pɛpɛɛpɛ. awia nka me wie yɛ nka mɛsrɛ kwan akɔ fie aba. Ab- Agatha. Ma. Aha. Mahu sɛ wonim ntenasoɔ no. Mara dɔge ni nso no obi sɛdeɛ ne nan si yɛ ne ya no. Sɛn na ɛyɛ a na ɛkɔ? Dɔge ni me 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 koto ama no a na ɔgyina ma na wahuri atena me so sei. Okay. Aha na ɛsɛ. Ɛtoɔ no so wɔ hɔ nti obi ɛ ɛ ɛ Agatha ne store no wɔ kwan ho. Ae ne tanka no emu odu. Ɛwɔ kwan ho nti no wei na wosi wɔhuri tena wo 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 to no so. Na ɔhuri na watena me so sei. Ne ɔno ankasa no na me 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 nso meboa no sɛ ɛbɛyɛ a obetumi Oh, okay. ayɛ. Nti wogyaa wo ho puu to no kɔ Megyaa me akyire. ho hɛɛ na ɔyɛ. Okay. Nti ɛno na ɛyɛ ne dɛ paa. Na afuru kutu ne yɛn ne deɛ deɛ Ne onyi nyinaa ɔyɛ bi na. ɔyɛ ne nyinaa bi. Bye. Meda ase. Wakyerɛ yɛn mu styles ne nyinaa ne yɛsua wae. Ma ne haw. Abusuafoɔ yɛ so mpa nkɔmmɔ. Ɛyɛ bola bola bola. Ae. Ɛɛ ne nyinaa yɛ adesua ɛka ho bi. Ɔbaa bi wɔ hɔ a ɛɛ da bi agye sɛ bɛrima naa na da bɛrima no yare nɛ. Aa ne nyinaa nti wɔ hɔ a ɔse yɛ a na ɔpagyapagya ne nsa na ɔno Awurade n'adeɛ. Pɛ pɛ koraa wotumi de nnwom si so. Ɛno no wɔ hɔ a ɛtumi ɛtumi ma Akonnwa mu nneɛma kɔ yɛ. nyinaa metumi ka no toɔ akonnwa mu. Sɛnea osi teɛ no, me no asɛ sɛnea osi teɛ no sɛ me me ɔbaa no amma n'ani angye wɔ mpa no mu a, Aha. n'ani ngye. Oh okay. Aha nti deɛ me mɛtumi ayɛ ama anigye bɛba biara na meyɛ ma no. Nti woka no to mpa no mu. Ntumi ka no to akonnwa mu ne ade ade Akonnwa na mu. mete no so. Ɛhɛn na. Abi wotumi wo ho paa. Ɛyɛ Agatha na Abigail na ɔbaa ha sɛ nom n'asɛm na asa Abi aba me tirim. Aga wotumi wo ho paa. Bacha. Wotumi kɔ bɛyɛ sɛn how many bɛyɛ minutes? How many minutes? Mmaa no deɛ ebi yɛ adeɛ bi nso so aberewa tia me te ase nom me wontumi ma me ntra 5 minutes mesi fam. Oh. Wotumi kɔ sɛn? Okay. Ɔno no ɛdepend ɔno n'ahoɔden no. Ebi Oh, wɔ okay. koraa aha. Ɔno n'ahoɔden no nti sɛ wofii sɛ wobɛyɛ na ɛyi pii saa na ɛbɛha no. Ah, nti I hope sɛ yɛ a wontena ne so bɛm. Aha nti. Wode wo nan ne kakra nkakra na. Okay. Na sɛ da na ase wohuri tena ne so wohuri tena ne so ne nti Ɛna no. me sɛ woka minute no. Aha sɛ N'ahoɔden no. aha. Okay, na mehwɛ sɛ wohuri tena ne so dodoɔ a na maka akyerɛ sɛ yɛatɔ mu na woammubu no wɔ hɔ. Enti obi a wowɔ fie wogye n'ani kama, wogye n'ani wɔ mpɛm kama, n'aduane die mu nso na ɛte sɛn? N'aduane die mu. Ne ɛbɔ anadwo koo koraa ka sɛ menoa aduane ma no a mɛnoa. Fi sɛ ɔno no ne wɔn mpa abɔnten so aduane. Okay. Efi a ɛtim ɔno ara koraa ne maame ɔno ara koraa bɛdi adanseɛ. Sɛ me deɛ na memfa n'aduane die mu nni agorɔ. Okay. Ɔno no ne n'adwuma no a wɔyɛ no nti no ebi wɔ koraa ɛbɛbɔ 12 awia 12 koraa na mawie n'aduane na wabɛdi. Ɔpɛ fufuo anaasɛ? Fufuo. Okay. Fufuo menyam koraa no ɛbɛ adeɛ bɛkye koraa mma kɔɔ koraa na megyina fufuo so wɔ ma ne bɛdi. Nti ɔno Okay. deɛ n'aduane a wɔdi ara nso yɛ fufuo. Enti ne mmaa no wakyerɛ me sɛ fie yɛ kama no bɛrima ni nka fie a Ɛna mpɛn pii no ara no, yɛ a wɔtaa de wɔn ani hwɛ abɔnten. Ɛno deɛ ɛyɛ anisu, firi sɛ me koraa day one koraa a me mehuu no no, me ara m'anim koraa no ɛmaa ɛbaeɛ. Wɔn baa he? Ɛbaa fie hɔ. Baako bi koraa deɛ ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛyɛ ne girl bi a ɔne no adate adamfo, saa na ɛyɛ ne mpena. Girl no baa fie hɔ. Ɛmaa no deɛ ebi ba fie hɔ. Nti wɔn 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 ba fie hɔ, ɛna wɔn ɔkaa sɛ ne nnamfofoɔ ne mmaa, na ne nnamfofoɔ nyinaa yɛ mmaa. Na efie no na yɛ ɔno nko ara na ɛte hɔ anaa wo ne no nko ara Like anaasɛ. efie no yɛ ɔno ne fie, ebi rɛnte. Okay. Ɔno ara ne fie a Nyame ayɛ adom a wasi. Na Me wokɔɛ no mekɔɛ akɛ. deɛ ne wasi. Me me mekɔɛ deɛ ne wasi. Akɛakɛfoɔ bi antia wo nan so wɔ fie hɔ sɛ wɔn a wɔbɛba hɔ yi yɛahwɛ Ɔno bi no sɛdeɛ ebi ɔsi yie. teɛ no wahu sɛ Ɛyɛ a, na watu wɔn. Mpo koraa no, me ne nan nsɛm wei baeɛ no, efie hɔfoɔ a wɔte hɔnom no, ɛnam saa asɛm wei koraa, watu wɔn nyinaa. Wapam Wɔtu wɔn wɔn. sɛ wɔn Ae, nkɔ. Ne because ta, wɔn tam nso koraa na wɔn watu tam wɔn. nso ɛ. Oh. Nti ɛbaa saa no, wɔn a na wɔte fie hɔ no, wɔtu wɔn sɛ ebia wɔnim sɛ Sompa wɔbɛkeka nsɛm FM. ayɛ dɛn akyerɛ me. Saa na ɔno ɔteɛ. Okay. Nti wɔtuu wɔn. Ɛdan no yɛ sɛn? Ɛdan no, mefa no sɛ, Ɛdɔɔso. mm. Okay. Wayɛ adeɛ. Ɛhɛɛ, nti ɔtuu wɔn. Enti me koraa me ne ne nsɛm yi baeɛ yi, ɔka kyerɛɛ fie hɔfoɔ, me, me, ɔmaa me sika bɛrɛntee dan wɔ Ahenkuro. Ɔka kyerɛɛ fie hɔfoɔ sɛ, sɛ ɔde onim a ɔbɛfrɛ me aka akyerɛ me sɛ wakɔfa ɔbaa aba fie hɔ no, ɔbɛtu no. Ampa ne ampa ara wɔretu wɔn. Enti na ɔde ne mmaa no wɔ abɔnten, anaa sɛ ɔde wɔn ba fie hɔ, dan baako foforɔ bi wɔ hɔ, anaa na ɔbɔ ne game no wɔ he? Me deɛ mɛtumi aka sɛ sɛ me mewɔ hɔ deɛ ɔmfa ɔbaa mma. Menni hɔ Okay. deɛ ne ɔde ɔbaa ba. Sɛ mewɔ fie deɛ a ɔmfa ɔbaa mma. Ɛne abɔnten na ɔyɛ ne nneɛma. Na abɔnten ɔyɛ dɛn na ɛyɛ a na wohu anaa wote? Ɔno ara koraa no ɔkɔ a mete ɔno no ɔ n'ade baako a ɛsan ma me ɛkye no sɛ ɔtwe mpena no sɛ ɔyɛ adwuma ara na sese wɔgyae aboboyaa no twi pragea eti pragea no ɔmo hɔ no efiri anɔpa no ara kɔpem 10 to 11 no emu no yɛ slow eti saa time no otumi bɛ fie bɛgye n'ahome but sɛ ɔmaayɛ a mɛtumi afrɛ no a wɔnfa Ɔbɔ game wɔnfa baabi. wɔnfa ɛne owie yɛ a na wafa phone no afrɛ me. Owie deɛ a. So ɔne ɔbaa koro pue kɔdaa hotel a. Oh okay. Owie yɛ a na wafrɛ me. Oh okay. Ɔwɔ hɔ a mɛfrɛ no ama nsuo abɔ mu koraa ɔmfa. Enti hɔ no a na makye no. Ɔno ne deɛ no no. Na akye no ayɛ a woyɛ no dɛ? Woka Me biribi kyerɛ menyɛ no? no hwee. Ɔba no a wo ne no reka ho asɛm a, na ɔde ɔbaa no a ɔno ne no twa mpena no na ɔde no redi m'atɛm. Na ɔde no redi w'atɛm sɛ Na sɛn? ɔde no redi, ɔtumi, me maame anim koraa ɔka kyerɛ no sɛ wonni wo ho ni. Oh. Ɔtumi de ɔbaa no di m'atɛm. Na me pɛ sɛ me bisa wei but wayi abɛto mu deɛ a, w'ase nsɛm te sɛn? Wɔka. Wo w'ase nsɛm te sɛn? Wohu ne sɛn? Wohu w'ase Ma, sɛn? hmm. Mm? Me deɛ, sɛ me, Because yɛwɔ ɛsiane ɔbaa bi sɛ. wɔ hɔ a wohu no physically sɛ ɔgyina hɔ yi a ne features biribiara yɛ kama. Mo. Ɛnso ebia na n'ase hɔ no nkɔ yie, Ɛhɔ ebia na deɛ, wo. ɛhɔ deɛ ma, Mhm. ɛhɔ deɛ, W'ase te me sɛn? mma hɔ no, ɛhɔ no hi, me me biribiara nhia me ka ɛhɔ no. Ɛka hɔ he? Ɛhɔ no hia me W'ase hɔ no. paa, ɛhia me, firi sɛ barima deɛ, ɔba hɔ na sɛ ɛhɔ biribi wɔ hɔnom a, ɛna ɛma ɔkɔ abɔnten. But me ɛhɔ no hia me papa. Oh, okay. Ɛhɔ no ɛhia me paa. Ɛhia wo. Ɛhia me. Wohohoro hɔ kama. Ɛnyɛ easy. Ode po biara nnim. Biribiara nnim. Ɛno koraa na ɛyɛ a na ɛyɛ me ya no. Na mente nneɛma bi ase o. Wodi barima yi kama, sɛ ɔno nso na di wo kama o, biribiara kɔ so kama, ama no aduane di kama. Na w'ase yɛ kama. Wakɔ abɔnten akɔtwe mpena, ɔba a, na wokɔka a, na ɔde ɔbaa no a sɛdeɛ ɔne no rekɔdi ahyiamu no, na ɔde no rebɛtwa wo mpoa. Na ɔde no redi m'atɛm. Sɛ wo wa, wonni wo ho ni. Mpo koraa no. Anaa wowɔ fie a, woba abɔnten a na ayɛ hyɛmm, Me, wobɛ, wowɔ me. fie a, wotu nneɛma gu sakatuu, ɛdan mu yɛ Dabi, dabi, sakatuu. dabi, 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 dabi. Nyɛ saa na ɛteɛ. Mpo koraa no, wakɔda ma ade akye, wakɔda ne, otumi kɔda ne mpena hɔ ma ade kye nyinaa, wakɔda koraa ma ade akye no, ɔba koraa a ɔnnware nyɛɛ hwee no, mesan de me ho ma no ansa koraa na wasan akɔ adwuma. Na woahu sɛ. Wakɔ akɔda ma ade akye no a waba fie no, a wɔ ɛnnɛ deɛ menim sɛ nnipa asom asi wammɛda fie, adeɛ kye a waba koraa no, mesan gyaa me ho ma no wɔ bi, tam koraa a ɔnnwareeɛ. Ɛnyɛɛ hwee no. Wo ne no kɔda saa no, ayɛ a wuhu sɛ wakɔfo ɔbaa foforɔ? Wohu nneɛma bi wɔ ne anaa owia a ɔhoro ne bɛrima ho, ɔpepa ho anaa? Ɔhoro ho deɛ but me me na mete hɔ no me me hu because me na me nim. Wote nka nka bi. Ɛnyɛ sɛ mete nka koraa no wohu sɛ me ne bɛrima na ɛteɛ. N'ahoɔden mu no. Sɛdeɛ ne sini da na ayi no sɛbio ne bɛrima no ne weight ne sɛdeɛ ahoɔden no si teɛ no so ɔkɔ no ɔba a ɛnni hɔ saa biom. Na weight no ne ahoɔden no so wate. Weight no, emu duro. Ei, bɛrima kɔ abɔnten ana ne ne bɛrima no mu duro no so te? Emu ɛto te sɛ Agatha, wa ahoɔden wa a. woamma ammɛkyerɛ yɛn adeɛ no a, ebi wɔ hɔ a anka yɛn ani nkɔɔ so o. Bɛrima kɔ abɔnten ba a. Emu duro no ne weight ayi no, Oh, ɛne okay. ahoɔden no a like sɛ wo na ebi a ɔne wo ɔne wo te ɛna ɔne wo da a Emu sɛdeɛ ɔden sɛ ɛden ebi fa no, anka ebegyina so kama wonnya no. ne saa. Kakra bi sɛsi a na emu ago. Na Wonnya ayɛ sɛ ɔno ne bɔgɔbɔgɔ. kɔɛ no wakɔ blɛ wɔ hɔ. Ah, wakɔ Nti, blɛ. ahaa, Oh. wakɔ blɛ wɔ hɔ nti no, ɛba a wo na wowɔ hɔ saa no na ama Akɔdi ade saa. aseɛ ne rebrɛ Nti wo. da biara na meka yɛn sɛ wokɔ ma obi kɔdi ani no a na wode aseɛ no Oh, abrɛ me. Meka ɛsɛ ka kyerɛ mo no. kyɛ ne mu a ɔho ɛ ɛ ɛ meka akyerɛ mo disabled foɔ no bi wɔ hɔ a mmarima no ɔho especially wɔn a yɛ ano wɔn te fam no mo mo yɛ nka nfa ntwetwe mo yɛsɛ wɔn ato pa mu ka papapapapapa yɛsɛ Ɛne ɛyɛ yɛsɛ nokorɛ. wɔn ato pa ɛyɛ nokorɛ ɔho Ɛyɛ nokorɛ paa. oh okay. Ɛyɛ nokorɛ. Okay. Ɛyɛ nokorɛ. Ayi. Mama kansila sɛ sɛn? Wɔtare mu a. Wɔtare deɛ mu a. Wɔne wo ka sɔ mu a. Oh! Yɛkɔ noma noma kurom a. Yɛn nyinaa nkɔ ntia nsesa prɛbuo. Ɛberɛ no bɛdu. Mese sɛ kyampa no ɔsɛ obi de ma yɛn. Enti biribiara yɛ kama. Wodi wo ho ni kama wɔ fie. Ɛna yɛ a na wɔsan de ɔbaa foforɔ retwa mpoa sɛ wonni wo ho ni. Wɔse wonni wo ho ni wɔ deɛ ho. Menim. Na yɛ a wo misa no. Ɔno wo me koraa no waka koraa na wabisa no ɔse a wonni ho ni wɔ dɛm na waka no wuraa o na ɔkɔ o na waka na ɔkɔ nti me ne ne maa pɛ no ɛnyɛ sɛ me me nko ara na ɔde ɛwɔ me so ɔbaa baako na ɔne ne te no ɛna yɛse saa ɔbaa no koraa deɛ ɔbaa no akra so ɔwɔ ɔkɔ adwuma no na ɛba mpa a ɔne ne da so no na ɔbaa hyɛ ɔne ne da dɛm. Okay yɛmfa ɔbaa baako no deɛ no nto nkyɛn Ɛna wo woo first one no ɔse saa wo second one ɛma no ansa na wasan ayɛ ɔho ade na saa berɛ na asomade no ɛmu yɛ anaa wode kɔ sie baabi kama asomade no a Saa wobɛ. tam so koraa no wonim sɛ nsomade no ne ɛyi no deɛ me woo me ba panyin no nti no ma me usui ma me bɛ keka ntoma no ne bible no Oh okay ɛhɛn nti. Ɛna ɛyɛɛ dɛn? Nti meyɛ a ɔsan ka kyerɛ me sɛ me nsan nye mu bio mu na meyɛ na me sɛ ah national. Esi ano first Ne one. nickname ne National no. Enti obiara wobɔ National wɔ aboɔ ntɛm a, Aputuogya, Opo. Woka Opo anaa National deɛ Oh akwadaa okay. ketewa koraa de wobɛkɔ. Oh okay, okay. Ɔse ah seesei deɛ mama me nsa so na meyɛɛ na mesan nye maa no. Ɛna ɔsan maa me sika sɛ menkɔ kurom nkɔtɔ lace na ɔmfa nyɛ fie deɛ no. Ɛna megyee sika na mede kɔtɔɔ lace. Afei mewɔ hɔ ara na mesɛ yese manye mawie kɔyɛ me ho adeɛ efie deɛ wodeɛ mewie wowie na sɛ mewo na ee woreto akwan deɛ a woafa so ayɛ deɛ ɔbɛyɛ ɛhɔ ara na wafrɛ ne wɔfa ne wɔfa no yɛfrɛ no Adurutu ɔwɔ aboɔ ntam hɔ ara ne wɔfa no se a ɔbaa nye ma yɛnyɛ ne ho adeɛ akyɛ sɛ wawo menim asɛm a ɔne ne kɔkaeɛ me nso memahu obi a ɔnyem koraa yɛayɛ ne ho adeɛ ɔse da ɔbaa nye ma yɛnyɛ ne ho adeɛ. Na saa tam no wawo wo wanyem adi bosome Na manyem sɛn? koraa me sɛ bɛyɛ 2 months. Okay, nti na wafunu no deɛ ɛdeɛ nya Saa na nyɛ sɛ ɛteɛ. bɛpie Ah, two koraa. months no koraa na ɛnyaa papa biara saa. Ahaa. Na agya metiee papa no ano asɛm na me deɛ mewoeɛ. Afei mewoeɛ a ma ɛnsɛm sɛ hanya, ah menya wo ho adeɛ, ɛna wonni suban, ɛna wopɛ ntɔkwa. Na mese ah, yɛka baako a na waka mmienu. Me nso so woyɛ m'adeɛ na sɛ ɛyɛ me ya a, Na sɛ wo mehwɛ adeɛ a wode di me na sɛ ɛyɛ me a na wo ka a nti menyɛ dinn na menhwɛ wo because wo ɔno one obie n'ano atɛmdidie kuraseni baa gyimifoɔ otumi ka aboɔ funu nyinaa kyerɛ me me deɛ menni w'atɛmu bio baa na me maka akyerɛ wo sɛ meda n'ano ase Nyame nhyira wo sɛ wo ne nyinaa akyi koraa no na ɔsan akɔ no a ɔba no ɔde ɔbaa ɛredi m'atɛm na ɛhyɛ me ho na ɛhyɛ me ho ɛba saa a wode ɔbaa di m'atɛm saa na ɛha me na mekasa na mekasa na me deɛ meyɛɛ yɛ ana nkakrankra na mede bɛwoo me ba no. Okay. Afei deɛ nahyena ama wo yɛ me ho adeɛ ase daabi menyɛ. Nna saa lace no a menyem yɛ no a ɔmaa me sika kɔtɔɛ no mede pamee kɔɔ 40 days. Afei mesan ne no te hɔ ɔse a yɛbɛdi Easter a mɛyɛ wo ho adeɛ. Easter no duruiɛ a fɛw. Na ɛsɛ ɔde n'adwen na ɛdaadaa me. Na mese ah na ɛsɛ National a wahyɛ da pɛ sɛ ɔde w'adwen ɛdaadaa me deɛ a mente aseɛ. Ɛna ɛno ɔsan kaa kasa ara na ɛna Easter Easter no duru hɔ a Easter no duru na mese o Easter no duru a na Easter no asan abɛtwam. Saa tam no aba no anya sɛn? Saa tam no afe mawo koraa afe na na nka ɔba abɛ wato a 3 months mu wɔmfa no sɛ 3 months a ɔbɛto akwaraa no din kyerɛ sɛ me meka kyerɛ no sɛ sɛ wanyɛ me ho adeɛ mempene ma no nto akwaraa no din na ɔse ataa deɛ nya aboterɛ meyɛ a mewie a mɛyɛ wo ho adeɛ. Me bra ne me maame koraa deɛ ɔmo sɛ ɔmo mpene so anyɛ me ho adeɛ koraa na ɔmo ma ne ntoa koraa na me sɛ ɔmo deɛ ɛnyɛ hwee ɔmo deɛ ɔmo yɛ amo sɛ deɛ ɛnyɛ hwee da biara na wodi n'akyi because me me sɛnea osi tie nti na me mpɛ sɛ m'abusua bɛha no okay eti ɔmo nya yɛ ya me sɛ mo nyae me na me te m'adeɛ ho mo ntwa so eti eduru mmerɛ bi koraa ma me maame koraa bɛka kyerɛ me sɛ wo ne national n'asɛm koraa deɛ me nka biem fi sɛ wo yɛ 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 adwene sɛ yɛ sɔre Ne yɛka wo ne no akyena asɛm a, wompene, womma kwan, wonka w'asɛm nkyerɛ yɛn. Ɛso deɛ ɛkɔ so nyinaa yɛte. Ebi wɔ hɔ anadwo to, me me ne ne te, sɛnea ɔsi teɛ so n'abusua ani wɔ ne ho. Sɛ wonim sɛ barima yi rekɔ adwuma ma na anwummerɛ ɔbɛba fie no, ɛnya bɔ tɛn a, switch off. Na tɛn no, anadwo tɛn no, na ɔ, anɔpa tɛn anaa anadwo tɛn? Anwummerɛ tɛn. Na switch off sɛ sɛn? Wadum ne Ne phone. phone no switch off. Na ɔwɔ he? Na ɔwɔ he? Mɛtumi atwɛn anim aa, bi wɔ a 12 na mesi mpa so. Saa tam no ɔno nso ɔgye n'ani na wagya me ne nkwadaa no wɔ fie. Na Nahyena yi koraa asɛm a ɛkɔ so yi ɛmu ɔwerɛm kakra o. Ɔbaa tɔmrɔseɛ paa tuntum sɛ yop ɔsɔfo sɛ ne ho ɔfɛ. How do you see the funeral? Ah, Katakyɛ oh. ɔbrɔfo. How do you see the funeral? Oh, the funeral is very nice. The funeral is very nice. Ma Mary, how do you see your daughter? Hey, eh, nya agorɔ koraa. Madam Councillor, how do you see your daughter? Abigye mfrɛ no. Very nice lady. Na national. Ɛtoɔ sumpu ɔsɛ wei wei bakazo kama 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 kama. Wei ayi kaa kɛseɛ no bi deɛ ɛbaa so ɛfrɛ sɛ sɛ first one na V8 na ɛsɛ Tundra ɛsɛ Tundra ma diesel wei yɛ ma diesel sɔfo nie woni mu abusuafoɔ ɛɛ ɔbaa pa yɛ ne ne twetwe nkɔmɔ yi ɛyɛ Agatha. Agatha waba wɔse n'ani atutu aka ne nsam nti no yɛnhwɛ na yɛntumi mmoa no akɔnuasa nso nti no yɛrebɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛne barima no nso so bɛtwetwe nkɔmmɔ na ansa na no abusua yɛbɛhwɛ na yɛakɔ kɔmputa so adwadie aba na Kevin mɛboa me wɔ ha sei nom kakraa bi na yɛreka akyerɛ wo sɛ Mizo no ɛberɛ aso. Bɔ mmɔden ara na ma wo nsa ntumi nka bi. Ɛyɛ mango fruit no na yɛatwetwe nsuo no a ɛwɔ mu no de agu adeɛ mu. Saa ara nso so na yɛwɔ mixed one no wɔ hɔ. Nnuaba ahodoɔ no ara na ɛno nso yɛayɛ no baako yi a yɛde ayɛ. Sɛ 5G mixer mesrɛ wo, Ɛno nso ɛboa guarana wom, ɛte w'anum a wotumi te bi di. Saa nso na ɛyɛ grapes, grape fruit ne ginseng, green tea nyinaa yɛsum de agu mu. Fa w'ani kyerɛ mu wɔ ɛyɛ Sompa FM, Sompa TV wɔ Kumasi soa me na yɛntumi mmoa wo ntɔ bi ma wo. Anaasɛ Manager Donny wɔ 21st Clinic, Ahwea Overseas, mo a mowɔ Mampɔnten, Mampɔn ɛba no nyinaa no mo nso mobɛtumi akɔ hɔ. Saa nso na Bikan Supermarket, Sister Sɛwa, ɔwɔ Abaawa Post Office, Anomangye. Mama Esther ab eh Atcom Royal Ventures, Wotra Baptist University ne wɔ Abuakwa a wɔn nso wo nsa bɛ bɛka no wɔ hɔ. PNC Ventures, Anomanye Taxi Station opposite hɔ ara, Charity Hospital Junction hɔ wobɛhu no. Saa nso na Nasachi Enterprise, Asafo Abinkyi, wɔne VIP Car Park no di animhwɛ. Frɛ no 0246 270 221 anaa 0458 1063 48 Kwaku Otchere Company Limited ɛwɔ Koforidua Apueɛ Mantam 0243 329414 ɛna KF Kinju Enterprise ɛwɔ Nom Hotel Yɛkyɛ ha yi Kumasi Suame 0263 752 944 anaa 0263 185 869 Abusua, yɛnkɔ kɔmputa so adwadie mmra. Yɛba a, nsɛm no dodoɔ no ara na ɛwɔ hɔ a Gata a yɛne no nkɔbɔmmɔ no, yɛde bɛhyehyɛ so de ama mo. Ɛyɛ nokorɛ yareɛ ya obi bɛnya wo nso a na ɛfiri yareɛ ama me no mmienu ansɛ nso yɛ yare kuro yi ara nanso ɛnnɛ yi Universal Natural Clinic adaworoma nti yɛmmɔɔ boo wɔ yareɛ ho bebree sane sɛ wode bɛdan no a wɔfa abɛɛfo kwan so ɛne ɛnnɛ yi nnutahini ne nnubra kwan so asa wo yadeɛ. Wo deɛ no yɛ stroke, mmubuo yadeɛ yi bi anaa woto ase na ɛtwetwe ho wɔ ɔpɔ so ɔpɔ so taa yɛ wo ya. Ɛyɛ nnompe mu yareɛ. Universal Natural Clinic sɛ bra ɛnnɛ massage ne bi abɛɛfo nneɛma paa ɛne animdefoɔ ɛna wɔde bɛmiamia wo nkakra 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 kɔsi sɛ wo nso bɛnya w'ayaresa. Anaa wo deɛ no. ɛyɛ atiridii yadeɛ malaria, typhoid yadeɛ no bi anaa hepatitis yadeɛ no na ɛha wo a, ɛyɛ Universal Natural Clinic na mekamfo de ama woɔ. Yafunu yadeɛ deɛ, ɛyɛ mu nketewa koraa. Yareɛ bi a ɛha woɔ no, fa bɛdan Universal Natural Clinic na dɔktafoɔ animdefoɔ no wɔnhwɛ wo mma wo ho ntɔ wo. Hwehwɛ yɛn Atonsu S-Line, bɔ nsuo mu hɔ a, wokɔ w'anim kakra a, wo nsa nifa so, wobɛhu Universal Natural Clinic. Ana frɛ yɛn wɔ 0556 244 102 anaa 0200 158 272. Universal Natural Clinic, Nyame nti wobɛnya w'ayaresa. Ɛkwan papa a wo nsa betumi aka wo sika a wunhia ntamgyinafoɔ biara. Wɔ Zeepay so no, wo nsa betumi aka wo MoneyGram Cash Pickup Token kɔ Zeepay Mobile Money so, asan nso adi ten cedis na yɛasan nso de kasammerɛ apee wo so. Yi wo sika wɔ Zeepay agent a ɛbɛn woɔ na tua nteteɛ ketewaa bi pɛ. Yi wo sika aberɛ biara a wopɛ a ɔhaw biara nni mu. Sɛ wopɛ MoneyGram a, fa wo mobile na bɔ star 270 ash na afei woabɔ option 7 na wowie a, woakɔ yɛn agent ahodoɔ pii a ɛbɛn woɔ akɔyi wo sika. Yɛn hɔ no, nea wopɛ na yɛyɛ. Bankfoɔ bɛpɔn, na Zeepay Mobile Money deɛ, yɛbɔ hɔ aberɛ biara. Gye me di, akwannya bebree a akwansideɛ biara nni mu. Na mmom kae sɛ, nhyehyɛeɛ kakra. Ɔdɔfoɔ, mema w'akwaaba ɛba Abbey Herbal Clinic. Wopɛ ayaresabea a mprempren nnipa dodoɔ no ara de wɔn ani akyerɛ mu wɔ hɔ na wɔnya w'ayaresa na wɔn rete apɔ a, na ɛyɛ Abbey Herbal Clinic. Yadeɛ ahodoɔ a Abbey Herbal Clinic di ho dwuma yɛ sickle cell, epilepsy, ɛtwerɛ yadeɛ, ulcer, yamkuro, typhoid, kooko, ɔbaa ne barima a ɔrepɛ awoɔ, sexual weakness, ɔbaa anaa barima a wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, ɔbarima a ne barima afɔn anaasɛ ayɛ ketewa, fibroid, pressure, stroke ne STD yadeɛ ahodoɔ no ara. Nea ɛyɛ anisoɔ ne deɛ ɛyɛ honhom mu nyinaa, wode bɛdɔm Abbey Herbal Clinic a wɔn bɛdi dwuma asa wo yadeɛ ama wo ho atɔ wo. Ɛba abɛɛfo kwan so a yɛfa so sa yadeɛ ahodoɔ a, ne nyinaa nso yɛyɛ bi wɔ Abbey Herbal Clinic. Wohwehwɛ Abbey Herbal Clinic akyiri akwan a, yɛwɔ Tanoso Apatrapa New Site wɔ Kumasi. Wobɛtumi nso afrɛ ahomatorofoɔ yi, 0243 345 392. Sɛ ɛyɛ honhom mu na obi de yare ato w'abrabɔ so a, mese bra Abbey Herbal Clinic ɛbɛboa wo. Abbey Herbal, mate aka no so. Abusuafoɔ yɛma mo akwaaba biem aha ɛyɛ Sompa 93.1 kasafidie so ɛwɔ Kumase ne ne nkwado wote yɛn ka ɛwɔ ɛyɛ Nkoranza South Sompa 90.7 Saa nso na Sompa TV so, Multi TV decoder no, yɛwɔ mu live ɛwɔ hɔ. Facebook no yɛ Sompa TV Ghana anaa Sompa 93.1. YouTube nso ɛyɛ Sompa TV. Twitter ɛyɛ Sompa TV slash Sompa FM. Kevin ne ne nua ketewa no bɛsan akɔ abɔnten biem. Ah, akwadaa no, ɔno ɔpɛ sɛ ɔkasa bie. Eh, yɛbɔ national national wɔ ha sei no, ɔse, enti me papa paa na mobɔ ne din wɔ ha sei no mo saa no nti no, Eh, yɛbɛma akwadaa no akasa na mmom nyɛ seesei a, enti yɛ, yɛbɛhwɛ na, eh, yɛnkɔ Agatha hɔ mmra. Fa akwadaa no si wo nan so yie, wate, ɔkasa a na me ara mabɛgye no asi ha sei nom. Enti seesei a n'ankasa no, wo ne no na ɛda so teɛ, anaasɛ ɛdeɛ bɛn na asi seesei yi a wopɛ sɛ yɛboa wo yi? Seesei ama me ne me ne no asetena no nam ntɔkwa ntɔkwa no nti, ne papa bɛgyee sika maa me sɛ memfa nkɔha dan. Sika sɛn? Ɔmaa me fa ɛyi 50 million. Na firi fie hɔ? Mefiri fie hɔ. Okay. Na ntɔkwa no so te na sɛ yɛbɛsan atena biom a na yɛatena. Okay. But me da no a me mefiri fie hɔ no a na ɔkɔfa ɔbaa a me m'ani tua sɛ wabɛha dan wɔ fie hɔ. Ɛna ɔne no retwe mpena wɔ fie hɔ sɛ girl no ɛna ɛte fie hɔ sisiɛ. Wopɛ deɛ wopɛ sɛ yɛyɛ deɛ na ma wo? Enti deɛ mepɛ sɛ meyɛ ne sɛ Yɛn nnaano kɔe sɛ yɛkɔtenaa ase ka asɛm no, wɔtuu agyina, wɔamfrɛ me, wɔammisa m'ano asɛm. Deɛ wɔbɛkaeɛ ne sɛ barima no mfa ne ho. Hwan na ɛtuu agyina? Hwan na ɛkɔtenaa ase? Ne boy ne papa, ɛna ne bra, ɛna me Okay. me maame ne me bra baako, ɛna me papa nua. Nti yɛnyɛ dɛn na ɛma wo? Seesei a mese mente aseɛ, wabu me kwasea, 7 years nie. Okay. Ɔngya, ɔmpɛ biribi mma me na memfa nyɛ adwuma. National, mepakyɛw yɛ mo aha o. Hello, bra National. Yes, Pacho madam. ma hi. Yeah, ɛna maam. Me dɔfo apɔm te sɛn? Ɔbɔ adeɛ dom o. Yɛda Tweduampɔn ase. Mepacho ababaawa bi a yɛfrɛ no Agathe Opoku wonim no? Mepacho, ae. Ɔyɛ wo deɛn? Ɔyɛ ɔbaa a me ne no atena agyae. Ɔbaa a wo ne no atena agyae? Mepakyɛw aane. Na wo ne no tenaa sɛ mpena anaa sɛ awareɛ kwan so? Mepakyɛw, me ne no tenaa sɛ nka ɛyɛ awareɛ kwan so, nanso ɔmaa me de too m'anim sɛ deɛ nneɛma rekɔ no, gye sɛ menya aboterɛ ansa. Ababaawa yi maame na ɛde too w'anim sɛ deɛ nneɛma rekɔ no, gye sɛ wonya aboterɛ ansa? Mepaakyɛw, aane. Na nneɛma bɛn na na wɔse sɛ deɛ esi rekɔ no nti gye sɛ wonya aboterɛ ansa yi? Mepaakyɛw, mennim ade koro nti a na ɔreyɛ saa. Oh, na so na woammisa no? Mepaakyɛw, mebisaa abaayaa wei no ara ankasa. Na me ne ne maame na ɔka asɛm no. Well, sɛ wei de w'ase nni mpɔn prɛko pɛ. Yɛse na ɔne no yɛ fine paa, ɛna woantumi ammisa no sɛ asew, adɛn na biribi bɛn nti na ebia nneɛma sɛdeɛ esi kɔ no nti no menya aboterɛ ansa na ɔbɛyɛ ebia medɔ no nti me biribi wɔ hɔ a ka kyerɛ me na yɛnyɛ ho adeɛ. Mepaakyɛw oo sɛbe meyɛ disable ni. Okay. Ɛhaa nti mehuu no no a meyɛɛ sɛ me ne no bɛtena no. Ɔmaame no frɛɛ me fon so ka kyerɛɛ me sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa no ɛbɛboa no, ɔrenya aboterɛ ahwehwɛ nneɛma bi mu ansa. Eti ɔkaa sɛ ɔnya aboterɛ ahwehwɛ nneɛma mu no, ɔbaa ne baa me fie, ɔbaa me fie na madaroma mepaakyɛw. Mehuu sɛ ɔne ɔmaame no yɛ kɔɔ. Eti ɔne ɔmaame no yɛ kɔɔ no, mama mpakyɛ wotie? Me dɔfo metie wo paa why? Ɔne ɔmaame no yɛ kɔɔ no, asɛm a ɔmaame no ɛbɛka akyerɛ ne sɛ, ataa wokyinkyini mu aa ba fan na wakɔ akɔfa no a wo ne no rebɛtena. Oh! Eti ɔkaa saa no, na. Na kafra o, kafra. Na ɔkasa saa na ɔde ɛyi phone ato speaker out anaa? Mepakyɛw daabi na ɔgyina me a me fie akyi ana na ɔredi saa nkɔmmɔ no nti na me nso mete akyire wɔ abere a na ɔbaa no ɔnnim. Ah nti na maame no kasa nyinaa egu w'asom. Adeɛ na ɔbaa no reka nyinaa no ana na egu m'asom na akyire no a ɔne no kasa wieɛ no Ɛna ɔbaa no bae na mebisaa no sɛ, Deɛ bɛn asɛm? Ɛna ɔse, Ɔmaame asɛm a ɔka kyerɛɛ no sɛ wakyinkyini ba fan na ɔkɔfaa no ne no tenae, na mɛtumi, wɔbɛtumi ne matena. Ɛna ɔno no kaa sɛ, Deɛ me meyɛ ma no no, ɔbarima no a ɔne ne wo mmienu no a na ɔtɔ awaleɛ so no, saa barima no ntumi nyɛ bi ma no. Eti ɔbaa no a me ne no tenae na ɛka kyerɛɛ me na mekaa sɛ mate. Eti me ne no tenae kɔtotɔɔ awareɛ ho nneɛma sɛ mebɛyɛ ne ho adeɛ. Mekɔtotɔɔ nneɛma na ɔbaa no de to m'anim sɛ ɔmaame se ɔreware ansa na ba yɛyɛ aware. Ɔmaame no se ɔreware ansa na mo moanya kwan aware. Mepaakyɛw, aane. Okay. Eti mekɔɔ ɔbaa no fie. Mekɔɔ ɔbaa no fie no, ɔbaa no maame mo amma manwura fie, wɔn de me kɔtenaa sukuu dɛm sɛbe meyɛ disable ni nti, ɛhɔ na yɛkɔdi amaneɛ. Eti yɛkɔdi amaneɛ no na mese, ah, obi a mepɛ sɛ mewale wo ba, enti ɔbaa no baa mese, Seesei a no deɛ wo maame mo yɛ yi mente aseɛ ana mama ɔbaa no kaa sɛ kyinkyin a ɔne bɛtena eti mama me ne no atena almost 2 years. Yɛtena 2 years no mama nkɔ wie akyire no deɛ ɛkɔba yɛ nyinaa ne sɛ ɔbaa no ɛsatee a ɛnɛ wɔkyina meekɔ me maame hɔ, ade kye meekɔ maame hɔ. Mama me ne no tenaeɛ no nso mebɔɔ ɔbaa no dwetire. Medii kan maa no, ɔkaa sɛ ɔbɛyɛ koko ne nneɛma bebree. Mama mebɔɔ ne dwetire no bɛɛ bosome 2 na ahye. Wobɔɔ ne dwetire bɛɛ sɛn? Mebɔɔ no dwetire saa tam no memaa no 8 million. Ɛsɛ ɔso ɔde tɔn koko ne nade ɛhyee. Ana mama mesaa bɔɔ ne dwetire 1,000 ɛsɛ ɔsa de yɛ ɛmo, ɛno nso mama ɛno nso hyee. Enti mama mepaakyɛ wadaroma mehwɛɛ sɛdeɛ nneɛma ɛkɔ no nam so daabi ɔbaa no adeɛ ɛkɔtɔn no abɔntene no ebi a ɛmmoa no nti mebie store wɔ mmea me fie ɛmaa no. Mama mpaakyɛ wotie me? National, yɛn nyinaa yɛ krado tie ne atiefoɔ nyinaa tie o wae. Eti mebie saa store no maa no mama ɔbaa no etumi tu store no mu ɔse ɔmaame se ɔmmra. Ɔmaame se ɔmmra. Eti ɔmaame no kɔ a, ɔkɔ a mama sɛbi bɛrima a me nan yɛ me me nan yɛ me yɛ a menni ahoɔden no, mɛkɔ adwuma a mɛba no na ɔbaa no afrɛ me sɛ ɔmaame se ɔmmra ne hɔ. Mama ɔbaa no tumi kɔ na bɛrima a me a masi me fie mama na makɔda kitchen. Mɛfrɛ ɔbaa no, ɔbaa no maame tumi ka kyerɛ me sɛ, a ɔbaa no bɛdii hɔ deɛ mefrɛ no ayɛ dɛn? Mama metumi kɔda kitchen na adeɛ akye. Adɛn, na ɔlɔke ɛpono no nyinaa de safoa no kɔ anaa? Mepaakyɛw, ae, yɛ use China door eti no, otumi tutu pono mu na ɔde safoa kɔ. Adɛn, safoa no Eti. nso wonni bi? Mepaakyɛw, daabi, sɛ ɔbaa a mabue store ama ne fie deɛ, meekɔ adwuma a memfa Wonim bi sɛ ɔwɔ nkɔ. fie? Yes, menim sɛ ɔwɔ fie. Eti me ne no woe, mama yɛwoeɛ no ɛna meyɛɛ sɛ nka mɛyɛ ne ho adeɛ. Ɛho adeɛ memaa ne kɔtotɔe. Mama ɔbaa no kraa me sɛ ɔkɔ ɔmaame hɔ. Mama ɔbaa no kɔɛ no wama. Mama ɔkɔɛ no wama. Eti wama no. Enti deɛ ɛkɔwie akyire nyinaa ne sɛ, biribisa no sɛ, mesrɛ ɔbaa no ankasa, ɛdeɛ bɛn nti na ɔreyɛ saa? Ɛna ɔse ɔmaame se ɔpɛ sɛ ɔbɛtena no hɔ. Ɛna me se saa a, wo maame se ɔpɛ sɛ ɔbɛtena hɔ deɛ a, mɛsrɛ wo sɛ nya aboterɛ. Eti mama ɔde kɔto asɔfofoɔ bebree anim sɛ kɔ no a ɔkɔ no mama obi a mɛte me fie a biribiara menni problem wɔ hɔ. Ɛdeɛ bɛn nti na mama wotumi kɔtena maame hɔ sɛ wokɔ akɔtena hɔ akɔwo wakɔtena hɔ akɔwo awie o mama akyire no na akɔyɛ biribi sɛ maame no pressure nko na mama wɔde ma me. Na maame no rema wo pressure sɛ sɛn? Maame no rema me pressure sɛ ɔbaa no ɔretwa ɛbo ato so sɛ me ne bɛrima no ɔbaa no edi kan ne ne wo mmienu no wo a wobɛnya 500 million no wo ne ne ba no ntena. Maame no w'ase no na ɛkaa saa asɛm no kyerɛɛ wo? M'ase mama medɔ Nyame kɛseɛ a mekura mu sɛsi a me ne wo kasa yi. Maame no bɛtumi adi nan a mama mewɔ nnipa bebree a ɔmo na ɛwɔ nneɛma bebree a mama bɛtumi asoɛ by God. Dan sɛ sɛ wo na wagyae Agatha anaasɛ Agatha na agyae woɔ? Mepaakyɛw mama Agatha na sɛ ɔntumi ne me ntena biem. Mewɔ adansefoɔ ɛwom. Asɛm a obiara na no mahu sɛ ɔte hɔ. Mama wotie me? Metie wo paa. Mepaakyɛw, ɔbaa me ne wo te, wosɔre a wonyɛ aduane ma me ndi. Mebɔ akɔhoma ma na ɔnyɛ aduane ma me nni. Ɔmaame, mefrɛ ɔmaame de to n'anim a ɔmaame se ɔpɛ sɛ wɔhu akɔhoma a me mebɔ no ɛna ɔsɛ apɛ sɛ ɔhu ntoma dodoɔ a mata agu ɔbaa no tena nti mu ama no. Gyina so ma me. Agatha, Metie o. wo kunu se ɔnyɛ aduane ma no. Woka kyerɛ me sɛ ɔpɛ fufuo. Yɛne atiefoɔ nyinaa wɔ ha. Woka kyerɛɛ sɛ tɛm biara a ɔpɛ sɛ ayi biara National, ɔbɛdidi mebisa wo biara o, yɛ. wo sɛ dabi a meka kyerɛ wo sɛ ɔnka nokorɛ. Wo wo startee wo mpratwa na wo nna fie 2 months ana na wo nni fie aduane. Wo menye mo nyinaa mede wo fufuo ma wo di. Wo na wo bɛka kyerɛ me me sɛ menyɛ aduane ma wo sɛ wo nka no. Wo ɔba aga maame. Me maame koraa ntumi bɛtena fie nnoa aduane ma wo di. Nti na tena de me sɛ me sɛ me bɔne na bɛku no maata me sɛ gya na tena na nso ban no na me bɔne na bɛku no. So wo nsɛm a wokeka no no sɛ me bɛnoa aduane ma wo afiewfoɔ nyinaa bɛdi adanseɛ sɛ wo national w'aduane no adie. Seesei seesei hwan na agye phone yi afiri national nsam yi? Mepatɔ me ana mekura mama. Mama me Seesei ana mekura mama. aha mennim bra yi ma mo mɛboa mepɛ sɛ me connect wɔn mmienu nyinaa maame no nyina so bi. Hello mama wote me nka? Martha na adɛn nti na wotumi twa boɔ to wo ba so sɛ 500 million bɛrima mɛtua ansa? Mɛ, mama, meka sɛ Nyankopɔn mekita Bible, me bɛrima no a mese ne kasa ma yɛ ata no ɔmfa ni nyame ayɛ ɔde di ntorɔ. Ɛsɛ kasa ma yɛ ata ɔmfa ni nyame ayɛ ɔde di ntorɔ. Ɛnti mese nka me ba no bɛyɛ a wɔnyɛ ne life ma no. Meɛ sɛ ɔkatua Nyankopɔn sɛ n'ɛsɛ nsesa ne suban a akatua Nyankopɔn de Kristo Mama ma me saa paatɔ bɛrima no. deɛ maame no ka ne nyinaa ɔboa. Maame no nsɛm a ɔka nyinaa ɔboa mama. Maame no mama. Maame no, ɛnyɛ nokorɛ asɛm na mama ɔreka no. National. Mama. Ma, maame ataa ei, ɔbaataa. Ɔbaatan mpakyɛw wo tie me? Ɛyɛ nkɔmɔdeɛ te sɛ dametɔ, mo piapia na me nso mɛpia bi, wanyɛ saa mobɛtwi afa me so. National, Mama. da bɛn na Martha ka kyerɛ wo sɛ 500 million watwa de ato ne ba ne ti so ne ɛɛ wo kora baako no a wadi nkan ne no awo no, wo a woama wobɛtumi abɛtua na abɛfa ne ba no? Mepaakyɛw, Bɛyɛ 6 years nie mama. Ɛbaa no 6 years ago. Wohu ɔbaa no adi sɛn? Mepatwo 6 years na aba yi. Ɛna 6 years na maame kaeɛ no ɛna wotumi ne no tenaeɛ a maame no ansa anna wo ka biem ɛna wo ne no atena bɛsi nɛ na afei na adeɛ no bɛbɔ kwaadu. Mepatwo daabi o sɛ ɔkaa saa no mekɔtotɔ nneɛma sɛ. Anka mɛyɛ dɛn? Yɛyɛ ne ho adeɛ biribiara. Na mama metie o. Maame no kaa sɛ moasi akyerɛ wo sɛsie sɛ go. Ɛna watumi ne ɔbaa no atena. Ɛna wawo baako. Yɛ me ho adeɛ na adi nkan koraa no ɔbaa no se wokaa sɛ wɔnwo ma wo ansa na woayɛ ne ho adeɛ. Wɔwo wieeɛ. Martha mpakyɛw mia w'ano ma me. Maame Ataa. Martha, pakyɛw mia w'ano mɛma w'abam wate aduru wo so a wobɛbam wai? Mate, mate. Enti National Wadaroma na mebisa sɛ Agatha baeɛ wɔse wo ne no tena wose wɔnwo ma wo ansa ɛna ɔse deɛ wafam no korampɔn bɛso ɔbɛwo na doctors koraa se ɔnwo seesei ɛna ɔne no kɔkyinkyini yɛ a na monya aduro na ɔwo deɛ di kan wose ɔwo wie ɔbɛyɛ ne ho adeɛ woanyɛ wɔwo wie na ne ho twa yɛ wosan se Wasan akɔdi no ara wura mu aa ama no asan anyem biem. Wanyem yɛ nso so ayɛ ne ho adeɛ nso a wose daabi wowɔ fa sei gye sɛ wawo ansa ɔbaa anyem a yɛnyɛ ne ho adeɛ ama no asan awo. Na nti mmienu no nyinaa na ɔkaeɛ no ɛyɛ ampa anaasɛ sɛn na ɛteɛ? Ɛnyɛ nokorɛ mama mepaakyɛw ɛnyɛ nokorɛ wadaroma. Deɛ ɔreka no, ɔyɛ torofoɔ. Ɛnyɛ nokorɛ. Enti nokorɛ no a ɛwɔ mu no ne deɛ wahe? Deɛn nti na ne ɔbaa tena mfeɛ nsia, na ahyɛaseɛ no koraa watumi abɔ mmɔden akɔtotɔ nneɛma ma ne sika sɛ kɔtotɔ ayeforɔ ho nneɛma, na bɛsi nnɛ ayeforɔ no antumi ama so? Mama, mepaakyɛw, deɛ ɛteɛ nyinaa ne sɛ, ɔbaa no, mama, ɔbue n'ano a, Aduabɔ nko ara. Wode ɔbaa di wo na Mama ahyɛ me dua ɔfa sika a. Wo Mama bɛrima wo ne ɔbaa teɛ. Na sɛ mepaakyɛw wode wo tie ɔbaa me. di m'atam a me mmɔ wo dua. Mama Wotumi de mepaakyɛw ɔbaa wo no tie. di m'atam fa me m'ase ho nyina. Mia Mama mia no ansa na yɛntie National. Wo na mama akyerɛ me dua mepaakyɛw ne bɔ. paa ɔbaa Wo ne bɛɛma na teɛ. Wo nya bɛɛma no sika a na wafa. Me ka kyerɛ wo a na wabɔ dua. Na akyire no wo saa de ama no. Eti mama na ɛɛkɔ so na ɛyɛ too much. Ɔfa wo Ɛna sika me a, ka. ɔfa wo sika a, na wo ne no kasa ho a na wabɔ dua sɛ nyɛ ɔno na afa, akyire no ɔde sika no ama wo. Mepaakyɛw ae mama ebi sii a mewɔ. Agatha, Agatha ayɛ ampa a, National Ma gyina so. wɔboa, wɔboa, wɔboa firi sɛ Wo nfaa ne sika mmɔɔ ho dua da. Wɔboa. Wɔboa firi sɛ. Wɔsɔ twerɛ kronkron mu wɔ ha o. Mese, me mese wɔboa. Mama, Me mese mewɔ wɔboa. adansefoɔ a ɔno apa amakyɛw Me ɛma Ɛyɛ hwan, ɛyɛ wɔn hwan a, gyina so. ɛyɛ hwan a, hwan na ɔpaa ne kyɛw Mepaakyɛw, no? ɛyɛ, mewɔ adanseni a ɔno ara de sika no hyɛɛ ne Ɛyɛ nsam, hwan yɛfrɛ a? no Enoch, yɛfrɛ no Enoch. Ɔwɔ he? Mepaakyɛw, ɔno nso wɔ abɔntɛm, ɛyɛ Ataa no ankasa adamfo. Me, yɛne no bɛkasa. Na mese, Mepaakyɛw, mate. Wonim sɛ ɔbaa yi, ɔyɛ abobɔnua, wɔpɛ nnuabɔ. Ɔbaa yi, wotumi hu sɛ ɔnni tɛkyerɛma bedeɛ da n'anomu. Ɔbaa yi, wotumi hu sɛ n'ani nsɔ adeɛ, wɔ mu, wɔn aduane nni. Na ɛbaa ne sɛn na watumi asosɔ wei mu ara, wangyae no, yɛ mfeɛ nsia mua, Seven six years good mpo, years, seven aba years. ansa na wo sɛ afei na wanyɛ ɔbaa a ɔbu adeɛ ne ade. Mepaakyɛw mama menkaa no saa o, mese mmerɛ a na ɔreyɛ saa no na ɛyɛ mɛfa no sɛ mmerɛ tiawaa yi ara na ɔyɛ saa, bɛyɛ one year ni, mama wadaworo ma mentwa ntorɔ nto no so da. Enti Metwa five ntorɔ a years no Nyame na wode bɛbisa. retwɛn deɛn a wanyɛ ne ho adeɛ anaa? Me mepaakyɛw sɛdeɛ na ɔmaame no resi fa yɛ no ɛno nti na Ɔmaame mansi. no na ɔreyɛ deɛn? Mepaakyɛw mama ɔbaa a me ne wo awo meba fie a da biara no gye sɛ wode me kɔtena baabi. Martha, Mama sɛbe Ma, maame Martha no, ei. wɔde me kɔtenaa Agatha, sukuu mu. Busa wo Agatha ba ka no. w'ano tom. National mpakyɛw Bus. meba. Martha wotie me? Me, metie o, mama. Martha adɛn nti na w'ase oba ni mpo a wɔse bɛɛma yi ara na mepɛ na wadane wo ho ase kayerekayere bom bom. Wose wompɛ bɛɛma no ɔyɛ bɛfa nti ɔbaa fie koraa sukuu dɛm na ade no kɔtena. Me, na anka Nyankopɔn koraa bɛtua me ka wɔ saa asɛm no a Ei. meka ne ka to no so no. Sɛ me m'asɛm no se, sɛ me, metumi bue m'ano kaa sɛ ɔno no yɛ basa Nyankopɔn ɔntua me ka. Ada me ne ma no bi. Mewɔ ɔne me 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 ba no awo. Agatha. Ɛna deɛ ɔkɔ me ne nanafoɔ mmarima no Martha. mmienu. Na sɛbi sɛbi Agatha. sɛbi mprɛ aduasa. Martha wotie Na me? me Ah me tie o. Wo ba Agatha, National wotie me? Wosi Agatha na ɛbaa dɛm bɛka kyerɛɛ wo sɛ ɔne ne maame redi nkɔmmɔ, ne maame se wɔkyinkyini a wanyɛ obiara sɛ bafan, ɛnyɛ ɔna akaeɛ? Mama, menka saa da. Martha mpakyɛw meba wa mɛma wakasa, National wo na akaeɛ, ɛyɛ ampa? Mepaakyɛw, maame no na ɛka kyerɛɛ ne ba maa ne ba no bɛkae. Mama, Agatha, mepaakyɛw. da bɛn na woka kyerɛɛ wo kunu sɛ wo maame se wɔyɛ bafa nti no, wokyinkyinii ara no, deɛ wokonyaeɛ ni? Maa deɛ ɛwɔ mu nie, na me ne me maame reyɛ kɔɔ ɛwɔ abɔnten. Ɛna me maame se, Ma Agatha, sɛbi bra no na ayɛ ne ya, ɔbɛboa wo. Na me se, Ama a, wɔbɛboa me firi sɛ, sɛ ɛka yɛ me na ɛtoo me a, anka ebia ka mennim. Manka, me mankɔ dɛm koraa wɔka hwee ankyerɛ no. Me na meyɛ me kɔɔ, ɛna boy no tetɛɛ me, ne ɔtetɛ me abɛtie nkɔmmɔ a me ne me maame yɛ dɛ. Ɛyɛ, ɛyɛ. National, ɔbɛn sɛ sɛ woyɛ ne dɛn, nkwadaa no hwɛ mu no, Agatha, wɔhwɛ wɔn kama. Nkwadaa no deɛ ɔde naawɔtwe bi wɔn sika ba. Wɔn hwɛ, ɔhwɛ wɔn kama, wayɛ adeɛ asɛ wa, wakamfo no, wayi no ayɛ. National, ɔbɛn woyɛ ne dɛn seesei? Mama, mepa kyɛw o, Agatha, mpakyɛw wadaworo ko ma. ano tum. Mama, mpakyɛw woretie me? Metie wo, abɛɛma ɛna. Ɔwɔ me, me, ɛyɛ me nua na obi didi no a, ɛnka ɛnyɛ me dɛ. Obi di deɛ bɛɛ dii Na no a. obi didii no sɛ ebi a ɔne no awo, ɔregyaa no kwa a, ɛnyɛ me dɛ. Enti mama, mannyaa no o. Ɔno ara na ɛka kyerɛɛ me sɛ memma ne sika nkɔ ha dan na me berɛ awu. Mama, wɔde taataa me ara ma afei deɛ mama megye me ho anndi. Mama, Wo ne no enti. te fie no a wasi, woasi dan, woasi fie mua de no atena mu. Ɛna ɔse Mepakyɛw wɔmpɛ ae. fie hɔ na mmom wɔpɛ single room o sɛ self contained wakɔ akɔtena mu. Mepakyɛw ae, wɔde nneɛma kɔɔ five times, ɔno ara ne n'amfofoɔ koraa na ɛbaa kyɛw sɛ kyinkyin a wɔsrɛ wɔn sɛ anka ɛbɛyɛ a wɔn nyɛ dɛn, wɔn ntwa so, ɔno ara ne n'amfoɔ na ɛbaa kyɛw na afei deɛ ɔyii ne nneɛma no guu hɔ. Enti later one ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ, enti maame a me ne no rekasa yi ma ɔmaame baa mu sɛ ɔne ne nua Agatha, ka w'ano sɛ tom na yɛntie no mama ansa. yɛmma wɔn National. Mema ɔmo mepakyɛw mema ɔmo 20 million na abaayaa no ɛnkɔ ɛna mese daabi. Ɛyɛ hwan na kaa sɛ ma no 20 million no wɔnkɔ? Maame no amu na Mokɔ ɔne ne ba hyiaeɛ? ɛbaa yɛhyiae. Wo ne hwan A ne hwan? panimu Maame no ne sɛ hwan ne hwan? mepakyɛw maame no ɛna ne ba Agatha ɛna ne ba Ata ɛna me nso me ɛna me wɔfa. Ana ɛyɛ abusuapanin bi a ɔwɔ nkyɛn. Okay, nti mo abusua ne ɔno n'abusua na ehyiaeɛ. Mepaakyɛw, ae na ɔhene bi a ɔno ɔnka yɛn abusua ho. Okay. Ɔhene no, mɛtumi akɔ akɔgye ne number de ama mo na moatie sɛ ɔmo na ɛkaa sɛ Yɛbɛba yɛmma. ɔhene no hɔ koraa nti wo deɛ yɛntoa so ahaa. Ɛna mo hyiaeɛ Ɛna no deɛ bɛn na ɛtɔɔ dwa? Yɛtoo dwa no, ɛna mekaa sɛ, Daabi, me ne no ayɛ dɛn awo? Enti no, ma wɔn nya aboterɛ. Ɛda sei, wo deɛ, maame no aka a, mɛma wɔn sika. Ɛyɛ Enti maame ɛda no no ata, duruiɛ. ɛyi yɛfrɛ no sɛ Agatha maame na ɛsɛ ma ɛyi Agatha 20 million na ɔnkɔ ne baabi. Ae, ɔnkɔ han ne dan na Eno ɔnkɔtena hɔ. ata. Ɔbaatan pa, yɛsɛ woyɛ ɔbaatan pa nso yɛsɛ woyɛ ayɛ baatan bɔne, wogugu awareɛ. Wo na aka kyerɛ ɛyi National sɛ ɔma no 20 million na ɔnkɔtena ne baabi na ɔnsɔre mfiri ne fie nkɔ no. Mama, Maame. Mese National no asɛm a wɔka no sɛ da bia meka o, mese da wiase sɛ wopɛ sɛ wonyini kyɛ a ka nokorɛ. Mɛtena yɛ nipa bi a me awadeɛ ne ɔne me ba no wɔde ɔpɛ sɛ ɔde m'ani to fam, ɔde m'anim to fam tiatia so. Na me no, me ba no nti na meyɛ a na mayɛ dinn. Asɛm a wɔka, me ba no woe, me ba no wo akwadaa no bɛhyɛ n'akyi na wɔde no aba hɔ no, ɛna me ba no de ntɔkwasɛm de wɔn sɛ nsa bɛrima a wɔfɛ no ɔbo akɔhoma deɛ, nkasa n'anim saa. Ah, daabi, daabi, na me ba no kɔ ma no pɛsɛ sɛ ɔnkɔma no sika, ntɔkwasɛm ne hehe, sɛ bɛyɛ asomdwoeɛ bɛbɛ nti no. Wɔnkɔha dan mfa ma me ba no. Ɛna me bɛɛ na mese daabi, awadeɛ deɛ deɛ awadeɛ. Sɛ wɔbɛma no sika akɔha dan deɛ, ne nyɛ sika sɛyɛ. Enti papa, wo yere no na ne ne ntena. Na me ba no nso, ɛyɛ sɛ metu no fo sɛ ntɔkwasɛm na wɔne wo ko no, deɛ ɛnkyɛ yɛ bia no, fa kyɛ me. Sɛ biribiara ɛntuo ntwa, na ɛne wo yere nyɛ dɛ ɛntena. Na me no, Me me nka nkyerɛ wo sɛ ma me sika 20 million, 20 million de ha dan. Sika 20 million yɛde ha adan. Martha pɔs wɔ hɔ ma me National. Mama. National da bɛn na yɛn nsa bɛka yɛpɛ sɛ wadaroma me dɔfo papa bi bɛrima ɛna ɛɛ me hu wa na me ti mu ayɛ me dɛ wotumi solve problem biara bi ba wonya nto Nyankopɔn me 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 to m'ani a wo na m'ani ɛtɔ w'anim da bɛn na wobɛba ha sɛ nom asɛm yi yɛpɛ sɛ yɛhwɛ na yɛde yie ɛto yie wadaroma. Mepaakyɛw mama wadawuroma adwuma a meyɛ no me use pragea. Okay. Eti sɛ wadawuroma mmerɛ bɛba mu a dabɛn na mo adawuroma me nso mɛba a anka ɛbɛboa. Nyame yɛ adom a Adwuada woba a anka m'ani bɛgye paa me ne m'abadwafoɔ ne crew no nyinaa. Okay mama mepaakyɛw Adwuada deɛ mo adawuroma mɛsrɛ mo sɛ anka bɛtumi akɔ akɔhyɛ Wukuada anka mpɛ firi sɛ Nyame boa a Sunday Nyankopɔn boa a wɔkyena akyi bɛtu kwan kakra bɛba Ɛkwan aba aba ɛkwan abɛduru. da hɔ yɛpɛ sɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛyɛ adeɛ a wo ho bɛkyere woɔ Mepakyɛw yɛmpɛ mate. deɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛsɛ yɛbɛsɛe wo nneɛma bi nti no yɛate aseɛ Nyame yɛ adom a sɛdeɛ wasi ahyɛ bɔ no na wadi so de ama me wate Mepakyɛw Wukuada yɛne mate ɔwoo me. abadwafoɔ nyinaa ne crew no yɛbɛhwe w'anim ɛne atiefoɔ no Mepakyɛw nyinaa mate wai. na mama mepakyɛw o mepakyɛw wotie me mama. Metie o obi obi dehyeɛ. Mepakyɛw mama ɔbaa no ammu na ebiee n'ano ka kyerɛɛ me me sɛ ɔntena biem enti memma no sika sei na ɔmfa nkɔha dan. Mama ɔfɔɔsoo me to the end sɛ mepaa no akyɛ wɔ dan mu sɛ seesei a me bra na wawuo no nti no anka yɛmfa asomdwie mmra yɛn ntam na anka ɛma yɛnyɛ sɛ yɛbɛgyae anka yɛntena. Mama ɔbaa no ka kyerɛɛ Mimi Prane sɛ, sɛ ɔno no de Mimi kɔ ne fie a, na ne wɔfa mo resere no. Enti ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔde Mimi bɛyɛ dɛn ɛbɛkɔ ne fie hɔ nom biem. Enti menya no kwan. Mama, meka sie kura me sɛ ɔbaa no, mama, sɛ ɔbaa no, mama, meka sɛ na ɔdi me bɔne na ɔwia me a, Owie a ɔsakye wie a me one year pɛ nie mama me ntwa ntorɔ nto ɔbaa no so da. Nana wo ma no sika anaa na sɛ ɛkɔm de akwadaa na ɛyɛ a ɔhyɛ aseɛ sesa sesa sika o. Mama me da biara no me de tu me nkora ne obiara fo sɛ Ada sɛ wo nyame ba yɛ adom wiase. a national me dɔfo papa bi nyame yɛ adom a wo kuada wo bɛba ase nom na Ɛɛ, yɛfrɛ no sɛn? Wo ne wɔfa no nso so a wɔkaa saa no nso so no, yɛbɛhwɛ na yɛakɔ ne nkyɛn. Martha! Mama! Martha, w'adaworoma, ɛɛ, wo kuada Nyankopɔn yɛ adom a, nka wobɛnya kwan na woaba ha sɛɛ nom bi a, nka yɛn ani bɛgye paa. Mpakyɛw na mo mo wɔ kwan he? Yɛwɔ Soame, wo de ayi, wo ba no ne wo bɛba, wai? Ah, yoo, mate. Yɛbɛhia, Mama, yɛbɛda wo ase. mama National, mepaakyɛw, maame no, wo ne National, no hyia wotie me? a, nsɛm a yɛ a ɔka no, ɛyɛ National! asɛm na mama ɔka kyerɛ me nti, maame no, me ne no hyia a ɛbɛha me o, mama. Daabi, wo deɛ, wo deɛ abrɛ, woatia Fisɛ me wɔ ha ɛyɛ sɛ asɛm nom. na mama ɔka kyerɛ me Wo o. deɛ me ma no nhyia wo, ɔbɛhyia yɛ, wo deɛ, Yɛne no bɛdi nkɔmmɔ ansa na ɔkora mpo wayɛ nyɛ ɔne ne mmienu na ɛbɛhyia why? Efisɛ mama obi a ɔka sɛ, O ɛyi wo, wo wo sɛɛ National ne hwan mepɛ sɛ sɛ mebisa wo wobɛfa asɛm me ba? baako na wode gya yɛ kwan why? Mepakyɛw metie o mama. Sis Martha Wadaroma Mayi Martha afiri mu eh National. Mama. National sɛ wo ne ɔbaa na ɛteɛ? Mepakyɛw ae seesei ara deɛ me ne ɔbaa na ɛte. Wo ne no anyinsɛn anaa? Mepakyɛw ae, ɔwoo me. Moawo? Mepakyɛw daabi, yɛnwoe. National yɛse wato paka paa o, na wamfa ama Agatha nko ara sɛ wo bankye mankye bi. Mama mepakyɛw, deɛ nti a ɛbaa saa no, Agatha Mebisa asesa ne yɛse nneɛma wato paka akɔ. paa. Mama mepakyɛw, ɛɛ na yɛwɔ no deɛ mesrɛ wo, mentumi ɛne wo nni saa nkɔmmɔ yi, Agatha koraa wadaworoma. ba abɛka nti wo deɛ meanya akwa, Nyame yɛ adom a Enti. Wukuada wate. Eh, mama, mama, metra ase mu o. Sɛ mama, ɛnyɛ buo paa na medidi mu a, mebu mu a mama nka me mma o. Wukuada, Nyame yɛ adom a me ne wo bɛkasa ansa na Wukuada aba, wai? Mepaakyɛw mate mama. Ka w'akoma to yam, aboɔ ntam koraa mpo deɛ menkyi paa ne hɔ, ae, meyɛ biretuni, menkyi ne aboɔ ntam, aboɔ ntam hene yɛ me nua prɛko pɛ. Nana Wadaroma, baabi a wɔ biara no, mekyea wo. Eh, abusuafoɔ. Ɛɛ, kyerɛ sɛ yɛteɛ awia deɛ ɛna yɛteɛ nsuo nso deɛ, na mmom saa berɛ yi a yɛreka sɛ w'apɔmuden ho nsɛm no nsisi so, na sciatica yadeɛ nko ara na ɛha woɔ, ntini yi ɛfiri wo sisi akyi ɛfa wo to aseɛ, na akɔ akɔ wie mu wɔ wo nantini hɔ no ɛretwe wo hwinhwinhwin wogye wo ho angye a mesrɛ wo ɛyɛ 21st Clinic yɛse bla Ahwea Overseas Alpha Radio nkyɛn hɔ mo a mowɔ Kumasi no yɛntumi nto aseɛ mfa ma mo yadeɛ biara firi wo tiri so kɔsi wo nan ase ɛyɛ a ɛwɔ din deɛ mesrɛ wo ɛyɛ 21st Clinic laboratory test ahodoɔ nyinaa ɛne scan service ahodoɔ nyinaa no yɛyɛ bi wɔ hɔ Yɛwɔ ɛyɛ machine kama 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 yɛ a yɛde tu nyarewa ase nso wɔ hɔ, massage nso papa bi yɛyɛ atu apɔmuden nso ɛso sa anaasɛ yadeɛ so sa ɛwɔ hɔ. Na wobɛhu yɛn 15 branches ɛna yɛabiebie wɔ ɔman yi mu, Ɛhwɛ Overseas Alpha Radio nkyɛn hɔ, ɛno ɛyɛ Kumasi Ɔboase Council Quarters ɛkɔ junction hɔ a yɛwɔ hɔ, Accra yɛwɔ Dome ɛyɛ dwom hɔ a Dome Market, Sunyani ɛyɛ Regional Hospital first gate no opposite hɔ a na abɛhwɛ Nkoranza Takyiman nyinaa wo nsa bɛka yɛ 0249 311 311 0249 311 311 ɛna 0540 311 311 Tabitha Clinic wɔse aduro ɛboa aduro nti no bɛɛma yɛ a prostrate yadeɛ ɛha woɔ wodwo nsɔ nansa yi a nneɛma ɛnhyɛ da ɛnkɔ yie mesrɛ wo ɛyɛ diabetes na ɛha woɔ Ɛyɛ Tabitha Clinic wɔse bra na wɔnyɛ free screening no ɛmfa ma wo ɛda wo kuada biara ɛna wɔyɛ saa deɛ no diabetes ɛne prostrate no wɔyɛ free screening na n'akyiri akwan no ɛwɔ Sofolai alignment nhwɛɛ ne mu hɔ saa nso na wo brɛboɔ ɛne wo kidney no nso no abie kuro bi abɛm ahohono bi abɛm nsuo agyinagyina ho akɔduru berɛ bi sɛ yɛnyɛ wo kidney transplant koraa wɔse bra na wɔmfa abibiduro ɛnka na mu nsa yadeɛ nyinaa wɔtu aseɛ yadeɛ bɛn na ɛha wɔ Tabitha se deɛ wuo Anaasɛ deɛ akato ne borɔ na agye ne nkwa de afiri ne nsa, na ɛno na wɔgye asi ateasefoɔ asase so. Wɔde massaging kwan so nso sa yare wɔ hɔ, physiotherapy kwan so, nkasɛɛ mu abu afirikye, ne nyinaa wɔtoatoa. Scan ne laboratory service ahodoɔ nyinaa nso wɔyɛ bi. 0260 1962 19 0260 1962 19 Nkran wɔwɔ hɔ, ɛyɛ Madina Fast Foot Bridge hɔ na Tarkwa Takoradi ne Sunyani nso wo nsa bɛka no. Kens Hour, Yɛ Yɛwura Kennedy Akompreko Agyapong, wɔno yɛ mmarahyɛbadwani de ma adehyɛ yi a wɔnom wɔ Asin Central hɔ na ɔno nso ɔdi ne dwuma na wɔse saa berɛ yi a yɛkasa yi no ɔpɛ sɛ ɔkita frankaa de ma NPP Sukokoko amanyɔkuo ɛno nti no ne ho nsɛmpa n'anisoadehunu nneɛma ahodoɔ yi a wɔpɛ sɛ wɔyɛ de boa ɔman Ghana adehyeɛ ne deɛ wadi nkan ayɛ no nyinaa no Wɔnom rebɛsum ɛho nsɛm de agu so mpa 93.1 kasafidie yi so na wo nso woatumi ate bi nti no yɛ nya berɛ ɛda fiada bi ɛnnɛ nɔnnan kɛn wɔnom reba abɛtena ase ɛkɔsi sɛ nonsia ɛbɛbɔ na Sompa FM so no dwumadie no refa so Sompa 90.7 Nkoranza ɛna Sompa Sunyani 98.9 ɛno nso so no ɛrefa hɔ Kens Hour yɛ nya berɛ na etie Ɔhene Kennedy Agyapong ne ho nsɛm no bi. Kanisa Herbal Centre, Wɔnom de Kanisa Herbal Mixture aba adwama so mesrɛ wo, ɔbaa yi a ɔɔda apu ha wɔ bɛɛma anaase ɔbaa gonorrhea nkekaeɛ, gonorrhea eh, babaso, ɛne syphilis, chlamydia ne nyinaa no wɔse nya bi ɛbobɔ na ɛntu aseɛ. Ɛna mu nyarewa ahodoɔ nyinaa ɛɛtu aseɛ saa nso ɛna wo prostrate no bɛɛma ayɛ kɛse a ɛbɛtumi asan amena abɛda normal de ama wo. Ɛboa ma mogya di afurusane. Techiman Kanisa Herbal Centre hɔ na wɔwɔ Kolinak Herbal, Misty Herbal, Dani Herbal, Fredimens Herbal, ne PFA. Ne nyinaa wo nsa bɛka ne dosopom ne korokoro atu. Nkran wɔ Keshi Drug Lane, afei Nana Boakye Herbal, Kɔbɛdia Herbal, Richco Herbal, ne nyinaa ɛwɔ Nkran. Cape Coast wobɛhu no wɔ Pɛnɛ Herbal ɛna Mankessim nso Jeff Herbal wo nsa bɛka bi atɔ. Owuasa Bibiduro Fie ɛwɔ Tarkwa, Sunyani Cap Herbal ɛna Baseline Shops ahodoɔ nyinaa baabi a ɛtu nnuro ɛtu nnuro bia no Kanisa Herbal Centre wobɛnya bi atɔ 0247 887 436. Anaa 0202 990 943. Traders Charcoal Powder a aba adwaman so ɛboa ɛyɛ efi ahodoɔ ne awuduro bi a yɛakɔ yɛ wedeɛ mu aduru yɛ yafunu mu no ɛyi na ɛde ɛde apue. Wo deɛ ara ne sɛ wobɛsa atere baako pɛ woanya nsuohyeɛ anaa nsuo dedɛɛdedɛɛ wode afra na kyerɛ sɛ woabobɔ ɛno ara no hangover akyɛ wo anaasɛ ebia woadidi aduane no anyam yɛ nti wo yafunu nyinaa no ayɛ kusuu ayɛ kokyɛɛ ne nyinaa no Eyi afiri hɔ. Gas ahodoɔ nyinaa, ne nyinaa retu aseɛ. Mesrɛ wo nonom, ɛtumi boa wo ma wo wedeɛ ani da hɔ kama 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 kama. Woaduru Maa Mary, Maa Mary sɛ ɛno ara na ɔnonom ka. Woahu ne sasofoɔ bi a, ebi wɔ hɔ a na wɔn anim nyinaa twintwam, nyɛ saa na ne deɛ no teɛ. Ɛyɛ Traders Charcoal Powder. Mesrɛ wo bɛtumi de atwitwi wo se, ɛpɔ wo se no fita fita fitaa. Asɔkɔre Mampɔ, Pentecost Asɔredan ho na wo nsa bɛka no, 0243 943413, 0243 9434. 13 anaa 0260 89 89 14. Abɛ Herbal Clinic se bra Tanɔso Apatrapa New Site hɔ na wɔntumi mmoa bɛɛma yi a wo bɛɛma sɛm ne nkɔ yie, bɛɛma a wo bɛɛma no emu bɔɔto nyinaa hodwohodwo no wɔse wɔmiamia mu ama nneɛma asisi ani. Wo bɛɛma no sua bra na wɔnyɛ no kɛse mfama no ahoɔden nyina mu. Epilepsy, ɛtwerɛ yadeɛ, diabetes, hepatitis, ɛne ɛyɛ hoeing, heart no nyinaa, bacterias ahodoɔ, infections no nyinaa wɔ tu aseɛ. Ɛyɛ sickle cell anaa wɔse bra na bɛyɛ test ɛyɛ scan no nso ɛwɔ hɔ. Na 0243 34 5392 anaa 0506 0506 46 0208. Mrs. Acheampong, eh, the next 4 minutes ɛyɛ wo dea. Maame. Asɛm yi a yɛ a Agatha ɛbɛtoa so wɔ ha sɛ yi a wɔkyerɛkyerɛ mu no, ɛyɛ nsɛm pii. Na wotumi hu sɛ wɔn asetena no, mfitiaseɛ no, nkɔmmɔ a yɛ a maame no diiɛ no a yɛ aberanteɛ no teeɛ no, ɛdi ne tiri mu dɛm. Ɛno na ɔde to ne tiri mu ɛna akɔ ara na ɛfɛn sɛ aka wɔne ababaa no asetena. Ebien mu nso no, the word disable no deɛ, yɛtwam. Disable ɛnyɛ asɛm a ɔyɛ a yɛka ne biem. Yɛka ne sɛ physically challenged. Nti no wotaa hu obi saa na afei ne disable a, wahwɛ yɛ a ne bo ebefu. Fi sɛ adwuma a yɛ a saa nkurɔfoɔ no timi yɛ no, wɔn a wɔn sisi sɛ wɔn ho soɔ no koraa no, wɔn nyɛ saa adwuma no. Saa nkurɔfoɔ no, wɔn nyɛ akwadwofoɔ koraa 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 koraa. Nso wɔn a wɔn nsa nnan, wɔn nsa mmienu, wɔn nan mmienu no ɛkura na ebinom ntumi nyɛ adwuma yɛ a wɔn yɛ no. Wotumi hu sɛ aberanteɛ no ɔbɔ ne ho mmɔden paa. Ɔbɔ ne ho mmɔden sese wɔtumi asi fie koraa ansa na wɔhyia Agatha. Kyɛ sɛ ɔbɔ ne ho mmɔden. Na ade baako nso yɛ mi hu sɛ yɛ yɛ ne yɛsɛm yɛ nka sɛ obi tiri yɛ. Aberanteɛ no tiri yɛ paa because ɛmaa pɛ no. Ɛmaa pɛ no yɛ obusa sɛ deɛ bɛnti na ɛmaa ɛpɛ physically challenge foɔ. Kyerɛ yɛ mu ɛ. Nam. Aduru hɔ, aduru hɔ, mo nya so. Aberanteɛ bi a yɛ a mini no, nyɛ sɛ mini sɛ mene ne twɛ mpena o. Oh, dabi. Me de mepɛ nipa paa, mini no sɛ sei. Na me ti mu sa ne sɛ, ah, na asɛm asi. Sɛdeɛ wosi tie wo ho ɔfɛ, na sɛdeɛ nneɛma si yɛ kura nso so, mmaa yɛ a wɔfa wɔn no, wɔn gyinagyina so papapapa. Ne ho mɛɛfɛ. Ɔse Akɔsoa, wonim biribi? Sɛ mehuru tare mu a. Ɔyɛ dɛn? Mehuru tare mu a. Na sɛdeɛ wasi ayɛ sɛɛ yi deɛ. Ah, wɔhuru tare mu. Ɔhuru tare mu. Ah, biribi no mu. Mmaa biribi no. Akɔsoa kuma, Akɔsoa tokuro kuma no. abɔdwesɛ. Ɔno no bɛrima no a sɛbesɛbe ɔte fam no, ɔhuru tare Akɔsoa kuma no mu a, ɛkyɛn adeɛ, moka no sɛn? Aman. Aman. Anaa Wowae kata. a ɛnwae. Na wonim sɛ ɛma nso ɛtare mu saa no a, na wohine na wohine na saa na ɛma apɛ. Mframa mfa ntam ho. Dabi, Ɛma sɛ dabi, bum dabi. saa no. Ɛnkɔ papapapapapa sɛ kraman anaasɛ pɔnkɔ Enti ɔse atopa. wɔhuru tare mu a, mmaa no nte gyae. Ɛnna nnwom korɔ a ɛkɔ ɔhene kɔ bɛyɛ nyinaa wɔn bɛtɔ. Nea wɔresu so, nea wɔreseresere, nea wɔreka nsɛm akɛse Deɛ wɔrehim so nea him. wɔrehim so, nea wɔpagya ne mu, Deɛ nea ɔde ne supɔ nsa ahini firi no. tiri ho, nea ɛsɛ Deɛ nea ɛsɛ wɔfom bɛhyete fom. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Awurade Nyankopɔn Na a. kyerɛ sɛ nea wayere ne so so wɔ mpa no so nso no, Ɛso ayere. ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛno nti no, ɛma mapɛ no paa. Na wɔn yɛse ɔyi wɔn ɔbaa no butu ase, wɔn tumi sɔ ne sisi no nko ara na wɔn de ɛto adonko kɔba sɛ yaa sɛ yaa. Anka ne na nka bɛka nsɛmpa no sɛ. Wow. Nti saa nkurɔfoɔ no, ade baako nso sɛ Nyame nso san bɔ wɔn mo. Nea edi kan, yɛ a na wɔn ho ɔfɛ paa. Ebien mu nso, wɔn wɔ kɛtrɛmadɛ. Wɔn kɛtrɛmadɛ yɛ dɛ paa. Kɛtrɛmawoɔ. Kɛtrɛmawoɔ de bɛfa wo ho. Nanso woyɛ ɔbɛ ne sɛ wonim nyansa a, wo nso so no, wohu saa nneɛma no a, wo nso so wotumi ne wɔn tena. Na aberanteɛ no, wahu sɛ na wadi kan ne mmaa bi asiane ansa na ɔne Agatha ɛba abɛsiane no. Enti no, menka sɛ ɛyɛ ne su deɛ, but ɛduru mpɛmpɛnsoɔ bi a na wowɔ saa tebea no mu a, yɛ a na wo nso so wosuro biribi kakra. Wopɛ sɛ wo nso wobɔ ho ban kakra. Enti wɔn nso ma wɔn ani da wɔn sɛ ɔbaa nsisi wɔn ho. Ɛno nti na ɛma wɔn bɔ ho mmɔden a wɔtumi hwɛ mmaa no. Ɛnni sɛ woyɛ ɔba na sɛbisɛbi o, wɔabɔ odwetire na wode yɛ adwuma nom ne adeade na sɛ nneɛma. nneɛma nkɔ yie a, na ebia na ɔbaa bi nso wɔ nkyɛn baabi a ɔno nso no ɛbɔ ne ho mmɔden a, challenge bɛba mu. Okay. Challenge bɛba mu. Ɛno Okay. nti no, neɛ me me meka ne sɛ, ɛɛ sɛbi sɛbi o sex ɛnyɛ sex nko ara na yɛde ware. Sɛ ɔbaa wonim sex nti no, ɛɛ wonim sɛnea wosi ne bɛrima da, Wonim wonim atopɛ sɛnea bu. atopɛ bu ne Wonim adeade. sɛdeɛ esi him yɛ ho. Ɛnyɛ ɛno nko ara Sɛdeɛ na esi yɛde tafere ware. bɛrima ho. Yɛtafere bɛrima ho, bɛrima nso bɛyɛ nneɛma a ɛyɛ sɛ ɔyɛ. Wotu n'ano nyinaa. Nneɛma bi ka ho na yɛde ware. Okay. Agatha yi ne ho ɔfɛ, ɔso, biribiara yɛ kama. Biribiara yɛ kama. Nanso so wotumi hu sɛ sɛnea na ne maame esi ɛkasa no, kyɛ sɛ ano ɔyɛ ano, Ɛwɔ hɔ. mesrɛ meka kakra ɛwɔ hɔ nom. Okay. Ɛna kwan bi nso no, wotumi hu sɛ maame no sɛnea ɔsi kasaeɛ no, gigigigigi no, sɛbi sɛbi ebu ne mu ɛma aberanteɛ no. Okay, Na Nyame yɛ sɛbi adom a wokura deɛ sɛ ɛbɛtoa so. obi obi wɔ saa mfomsoɔ wei sɛ ɛwɔ ne ho sɛ sɛbi ne ho de si ne ho so a, na sɛbi wɔnyim yi o. Na sɛbi wɔba wɔba no nso a yɛ a wɔkɔ akɔware aberanteɛ, wɔn na ɛsɛ sɛ ne tie bia ɔdɔ aberanteɛ no. Maame no wo haw ne sɛn? Wo haw ne sɛn, Wo haw ne Maame sɛn? Ataa? Ɛno nti no nea yɛka ne sɛ bɛrima no abusua ne ɔba no abusua no wɔn ba awadeɛ no mu too much. Okay. Bɛrima no nkurɔfoɔ wɔ nea wɔn ka, ɔba no nkurɔfoɔ wɔ nea wɔn ka. Nanso ɔba no nso n'akyire no wɔde n'adwene kɔ maa ne N'abusua, maame anaasɛ n'abusuafoɔ no. n'abusua no na wɔn Okay. ba awadeɛ no mu. Okay. Nanso wotumi hu sɛ ɔba no still no ɔpɛ aberanteɛ no. Okay. Ɛno nti no wɔn ba a yɛbɛhwɛ na baabi a yɛ a yɛde bɛto biara no yɛde Yɛde ato. ato na Nanso ɛmfa ɛsɛ ntɔ. nka berɛ a tewia nso n'ahyena a wotutu Na wotu na bɛba wotutu na mmirika na dodo wotutu mmirika dodo. na toa Ɛyɛ mmirika. sɛ nka wode ɔbaa baako no ɛtɛ kakra. Ma Mary. Hey, nsɛm wɔ mu. Ah, nsɛm wɔ wukua da Nyame yɛ adom a mama ne ha mo. Aye. Yɛtwitwa so kakraka yɛ brɛ no nti na Yoo, atiefoɔ atumi aberewa aba no. aberewa Wukua da tia. yɛ wɔn nyinaa bɛba. Yoo, aberewa tia. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛɛ, last na meka wɔ program bi so sɛ, bɛrima, ɔho, bɛrima, ɛmfa ho ne sɛdeɛ bɛrima teɛ, sɛ osua, sɛ ɔ ɔ ɔyɛ physically challenged, sɛ ɔyɛ deɛ, Ne the honam word akwaa no bi ate kyema. bɛrima no, na sɛ sika ba ne nsam, na anaasɛ ɔwɔ din kakra te sɛ deɛ ɛka yi ta ne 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 nickname tumi sɛ wagye din ɛwɔ borɔno no so paa kyɛ nti kyɛ sɛ ɔnyɛ nipa ketewa ankasa nti sɛ ɛba saa na wo bɛrima no woamfa limit kyɛ sɛ woa woansɛte woamma w'ani anna hɔ amfa biribi anto hyia wɔ w'abrabɔ mu a Wobɛkɔ saa. ɛbɛgye wo nsam mmaa no bɛba Asɛ obi kɔ obi ɛmfa bɛba. ho ne deɛ ɔtare fam deɛ mmaa no ɔmo a bɛba because mmaa deɛ ɛm sɛ Nyankopɔn ɔde sika ɛna ɛbɔ ɔma ɛbɔ ɔmaa mmaa pɛ deɛ adeɛ wɔ Yɛhu ɛnyɛ sika ne yɛne yɛ yes nyerɛnyerɛnyerɛm. ɛnyɛ wɔyi wo tebea no koraa na ɔhwɛ koraa na wohwɛ a a Agatha sɛdeɛ ɔhyɛ aseɛ baabi a ɔkɔ kyɛ sɛ woyɛ bold aa to the extent sɛ wokɔ tumi kɔtare obi ɛdeɛ ekunu ho enti nka wobaa saa awareɛ wei mu no yɛmfa physically challenge no nto nkyɛn bɛrima yi sɛdeɛ ɔteɛ bi a ɔbɔ ne ho mmɔden ɛna ɔso ɔbɛware wo enti nka wobaa saa awareɛ wei mu no ɛɛ watumi nya akokoduro kɔtare obi kunu ho a sɛ na saa bɛrima no ɔtwe mpena no no enti sɛ woaba bɛrima bi a ɔso ɔbɛware wo na ɔne ne bɛtena na sɛ biribiara bɛyɛ kama a nka ɛwɔ sɛ ɔyi n'anim nka sɛ mpena no a na ɔtwe no na ɛyɛ o na mmom nka ɛwɔ sɛ ɔyɛ komm ɛyi n'ani na sɛ nka sɛbe mprɛ 30 yɛatete ne fie deɛ a nka saa ɛɛ ta ɛyi bɛrima yi oo nka ɔbɛfa ne sɛ nwa kyɛ sɛ nka ɔde no bɛgyina baabi paa nanso wanhunu ne yɛ ɛɛ wanhunu Agatha ɛnhunu bɛrima no yɛ. bɛrima no yɛ ɛna sɛdeɛ osi tie no nti no wotumi sɛ wɔn nso so yɛ no wɔn yɛ conscious of the their situation. Okay. Enti sɛdeɛ na ɛhyɛ aseɛ sɛdeɛ ɛɛ mama councillor kan yɛ na ɛɛ maame ne bɛ mu na nsɛm a ɔretetetete no na kyerɛ sɛ ɔsɛ suro na ɔsɛ ɔtratrae foforɔ bi nso wɔ baabi hwɛ because ɔpɛ security ohun sɛ security ɛnni saa ɛɛ ɛ beaeɛ hɔ ɛne nti nea yɛreka ne sɛ aberanteɛ sɛdeɛ wotie biara yɛnyi sɛ sɛdeɛ mama kaeɛ no ɔmo yɛ adwuma paa ɔmo yɛ ɛyɛ good ɔmo yɛ kama fa limit sɛdeɛ woyɛ aberanteɛ w'ahoɔfɛ teɛ wo sika dodoɔ teɛ biara consciously fa biribi to hyeɛ nyɛ saa mmaa mmaa bɛ ɛbɛmo akɔgyina mpɛmpɛnsoɔ a in fact ɛɛ ɛnyɛ papa. Wotumi hu sɛ me dɛ me redi Agatha a, odi kan yɛ na ɔyɛ opportunist kakra. Ɔyɛ opportunist. Yes, adeɛ no ara na no ɔpɛ nti ɔno ara koraa ne bɛrima no ɛho adeɛ a na bɛrima no bɛyɛ no ɛnhia no. Sɛ sika no ne bɛrima no efie no a wasi no na kyɛ ɛno ara na na ɛyɛ dɛn ehia no. Ɛno nti yɛnyɛ yɛnyɛ careful, mmarima no nyɛ careful, mmaa no nso so a mokɔfa saafoɔ no monyɛ careful, wano wano kasa ne nneɛma nea barima no nso te no, ebetumi ama wo nso so opportunity deɛ wopɛ nyinaa na ayɛ dɛn na abɔ wo. Okay. Ɛno nti Agatha ɛ ɛnyɛ careful, me metumi hu sɛ onya a ɔbɛsan aba abɛhyɛ hɔ nti sɛ wɔn ba a aberewa ti a na ya yɛahyehyɛ biribi a ebia na Sɛ wei no ɔbaa ɔno baako no a sɛdeɛ ɔnyem no nso sɛdeɛ bɛte agye aseɛ. nsɛm no ɛno deɛ mfa ho. Ɛno deɛ deɛ ɛmfa ho, yɛbɛhwɛ deɛ ɛbɛyɛ Sɛdeɛ dɔ. agye nsɛm no ahwɛ a onya a ɔbɛsa barima no koraa pɛ. Ɛno deɛ deɛ Ae. bɛɛma nɛ yawadeɛ deɛ yɛbɛhwɛ Ae. yafa mu deɛ a yɛbɛyɛ deɛ. Saa, wawo mienu o. Ɔne no awo Odiyifoɔ mienu. Paul Kwabena ɛbɛbɛ mu na mmom Doctor Bawumia Sawa Nyankopɔn yɛ adom a dawukuo ada biara no wɔnom se nya berɛ Doctor Mahmood Bawumia Mampanyin abɛdeakyire se ɛ ade deɛ ohene yɛ a na ɛdɛ na ɔno so wɔ nimdeɛ Ɛfa amammuo ho nti no, n'ani sɔ ade hu sɛ ɔbɛtumi abɛkita frankaa mu de ama NPP amanyɔkuo no wɔ soro papapapa. No nti no, wɔbaa NPP amanyɔkuo mu, deɛ watumi ayɛ aboa amanyɔkuo no, deɛ watumi ayɛ aboa Ghana ma yɛn sikasɛm ntotoeɛ ho no, wɔse ɛne deɛ ɔbɛtumi ayɛ no. Ne crew no nyinaa ɛse wɔnom ɛreba, ne team no, wɔn ɛreba abɛda no adi wɔ Sompa 93.1 kasafidie yi so bere korɔ no ara no, Sunyani Sompa 98.9. Ɛna Sunyani Nkoranza 90.7 wɔnom nyinaa ɛbɛto dwumadie yi de afa mpɔtam mpɔtam hɔ ama Thera One Media anaasɛ Thera One TV yɛ no so ɛwɔ Nkran so no afa dwumadie live. Mesrɛ yɛ a na wanya berɛ ne adagye na watumi atie nsɛm yi bi. Ɛyɛ Doctor Bawumia's Hour ɛno na ɛwɔ sɛ wo kua da biara so mpa ha sei nom wode w'afidie no kɔ so ato ha na wotie Universal Natural Clinic sɛ Bratonso S-Line Wɔbɛn bɔ nsuo mu hɔ ara na wo nkasɛɛ mu abubuo, wo nkasɛɛ mu a ho ato afiri ho, anaasɛ honam mu a ɛyɛ wo mmerɛ, yadeɛ koankorɔ biara bɛsoɛ wo soɔ, ɛyɛ stroke yadeɛ, nwodwoeɛ anaasɛ deɛn, w'asefa no nyinaa bɛdan no na wɔntu aseɛ mfa mma wo. Na wɔka akyerɛ wo sɛ mfidie kukudam na wɔde aba nti woba yɛbɛyɛ nhwehwɛmu, wowie yɛ ara no na akyerɛ aduro a ɛwɔ sɛ yɛde ma woɔ na ɛtu aseɛ 0456 244 102 anaa 0200 158 272, Zeepay, Ɛberɛ ada na ɛyɛ adane wo ho na ɛbu wo ho bi ɛfɛ di akyire na network ahodoɔ bi wɔ hɔ a ɛneɛ wo sɛnde sika ne yɛ saa tetew wo receive sika koraa ne yɛ saa tew Zeepay so ɔno deɛ waba yɛgye wo sika no anaasɛ wo sɛnde sika anaasɛ ebia yɛma wo sika no receive no na bonus no ɛba na wo chɔpe ɛno nti no dial star eh 270 hash star 270 hash na wa press option 2 no na pɛ sɛ ɔsɛnde obi sika a na wasɛnde na ɛno ara no no bonus so na aba na woretwɔpe nti bɔ mmɔden ara Zeepay wɔse gye me di Ɔsɔfo Paul Kwabena yɛntie ɔ Adaworoma me nua bɛɛma papa. Aberewatia ɛɛ ɛɛ aberanteɛ no national wɔnya concert na wɔyɛ no. Oh yes. Onya concert na ɔyɛ no. Okay. Ɔyɛ concert wɔ kwan bɛɛ so. Ɛɛ sɛ ɔno ɔbɛte. Okay, yɛntie o. Wate aseɛ. Mm. Na onyae joking na o joking na brabo na ɛmmoa no. Okay. Ɔnka nokorɛ baako koraa. Oh, adɛn? Ɔnyɛ nokwafoɔ. Wotie nsɛm no a aberanteɛ bɛka no de dii kan na ɔnyɛ nokwafo. Oh, ba okua da ɔbɛba ha sɛ nom nti no sɛ asɛm no bi wɔ hɔ a. Aberanteɛ ɔdawuruma mesrɛ wo eh, wo deɛ hyɛ da tie me ansa wɔn sɛ mmerɛ no kɔ nti bɛtwa so esi a. Ana ba me nso meka akyerɛ wo sɛ wadawuruma Nyame yɛ adom a okua da Nti me nfɛsi. ɔbɛ ɔbɛba ha sɛ oh menka sɛ fɛsi ma me ma me nkyerɛ adeɛ kakra ɔbɛba ha sɛ nom okua da. Girl no abɛka n'asɛm, girl no aba ha sei no. Ɔno nso akasa. Ɔno nso akasa but Nti ma Nyame yɛ menkyerɛ mu adom a kakra. Wukuada Ɛɛn. ɔbɛba nti n'ayi no a ɔka sɛ ebia ɔnka nokorɛ no ɔba ha sei no na Aberanteɛ ababaawa matie no no te ha kakra. a okay Sɛ yɛntie o. yɛ yɛ me nua maa no makasa. Nti ma menkyerɛ mu kakra. Mese ɔnka nokorɛ. Adɛn ntia? Fantastic. Ɔnka nokorɛ. Bɛrima a sɛbi o yɛfrɛ no sɛ wo ho ɔden koraa mpo no, bɛrima bi ayi so wise because ahoɔden nni hɔ mma nipa dasani biara. Wonya ɔbaa baako, wo deɛ aboro so koraa nya mmienu na nka wo daadaa ho. Wei ɔfa wei na wafa wei, ɔfa wei na wafa wei. Wɔde kan afa ɔbaa no bi pɛn ansa na ɔbɛfa ɔbaa no na awoɔ. Ansa na ɔbɛhyia ababaawa wei yɛfrɛ no Ataa. Wafa mmaa no bi koraa pɛ nyɛ ɔbaa. Sa saa pɛpɛɛpɛ. Mm. Enti me sɛ wɔnyɛ wise. Bɛrima ɔhoɔden yɛ sɛe. Wobɛbu paa kɔsi sɛe. Mm. Ah, wɔduro bɛtumi, emu bɛtumi atu tokuro, but still na ɔda so yɛ ɔbaa. Wɔma ntumi nkɔ nwoma no nkɔ akyɛ awie da. Mm. Yɛbɛtwa so. Woyɛ de sɛ bɔ no nkyɛ sɛ wasɛe. But you, you think wise. Wɔma no adwuma nnɔ. Na ɔhunu sɛ ne dan no esi hɔ no, ɛmfa no nkɔ baabiara. Ebedu mmerɛ bi na wo a wobu pa na wotumi bu pa ɛwe ɔbaa ma na ɛma ne haha n'ani no, ebedu mmerɛ na wotumi mu pa yie. Ahoɔden bɛn na nnipa yɛkuta? Megyina hɔ yi, me nuanom mmarima yɛwɔ wiase nyinaa ahoɔden bɛn na yɛkuta? Aberɛ ɔtia. But ɔbaa hoɔden sene bɛrima. Ɛnɛ na wotumi bu pa bɛduru mmerɛ wɔn think wise sɛ bɛduru mmerɛ bi no ebia no wayale adadɛm ɔbaa bɛn na ɛbɛtena ne ho asɛm na nsa na meka ɛnyɛ te sɛ ne yaa ɛnyɛ te sɛ ne yaa eti wɔfa abira wɔfa akɔsoa wɔfa wei ɔsɛmɛgya no wei mu adeɛ wei nanum kasa nyɛ you think wise you are joking boy mɛnyɛ ho saa wasɛm a woka na mimika bie ɛna wɔsi 500 million wakasa wɔte bi da sika bɛɛ pa na aberanteɛ wɔ wɔ a maame no agata maame kɔka sɛ 500 million ah what do you mean asɛm bi na ɔka nsaa no me deɛ deɛ metake ne sɛ wɔma n'adwene ntena ase because bɛrima ɔse ne ho ɔden kwa no ɛbɛdum lebe no sɛbi mpɛdua sɛ ɔbaa ɛda hɔ wɔbiem ɛso na bɛrima ntumi nkɔ ho mama ka saa mboa yes Enti meka asɛm ato ne fo. Wafa baako a ne wafa no watena ho sɛ mmienu a na nea wodaadaa ho ɛnyɛ sɛ wobɛhura gyina wɔ so ɔgyina wɔ sɛ ahoɔfɛ bɛ na kuta nipa a yɛde wɔ wiase a yɛtwi yɛ ho sɛ ayi hwɛ ababaawa wei ɔno nso ɔde ne kra ne nipadua maa no mm. wɔhu no wɔtabiri gold ba agege wei mm. wɔntabiri gold ama no wɔntabiri ne fie ankyɛ no nanso ɔno nso hu sɛ wɔte fam no kyɛ sɛ ɔno nso ɔyɛ nipa ɛna ɔkɔ biem ne ho ase na ɔkɔ wura ne ho ɛna ɔkɔ wura ne ho ɔsi ne so ɛna mo nyina mo di mo ho kakrakra mo kɔ eti wɔn think wise ababa oyɛ akyi agata akyi ntɔnfa a ɔba waba ɛyi ɛyi agata akyi. Ɔ so ɔsɛ esi akora na obi na ɛte a ɔnyɛ. Mebakyɛ wɔte ase. Eti na hoɔden na meka ho asɛm. Okay. Wɔnwene na hoɔden ho ne nnɛ na wɔgya no wɔn paki sika ngu hɔ na Ghana no mu bɛyɛ den na wɔnya pragya no ɔsɛ wowɔ sika ka wote pragya so wɔn mu wɔ sika wote pragya so ɛnyɛ sɛ wɔn mu te pragya so nyɛ ne yie o but hwɛ wo ho ɛna wo limit baabi a woka kɔ na wonni pragya but na wotumi atɔ pragya eti kɔ w'anim ne pɛ kaa ne si wo fie no yie ne hwɛ wo mma ne fa abrabɔ no tena ase deɛ nkasɛ bi a wei kɔ wɔ mu adeɛ hwan na ɛbɛba no hwan na ebu adeɛ wankasa wotoɔ no kɔlɛsi ne ɔhaw ne amaneɛ wɔ ho bebree eti mo yɛn mfiri ti bɔ ne fat ɛnka kyɛ bɔ sɛ deɛ ɔyɛ no ebedum lebi ɔbɛyɛre ada hɔ aberanteɛ de ma nfa nsia ukuadeɛ nyina bɛka sɛm. Mate sɔfo Paul Kwabena ne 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 ɔno nso ne kasa na Waka no, mate no aseɛ. Ɛɛ, sɛ bɛɛma wo haw ho sɛe wo w'ahoɔden pii no ara no a, Bible koraa bɔ kɔkɔ, ɔse bɛɛma, nsɛe w'ahoɔden, mm, mfa w'ahoɔden mma mmaa. Bible no aka nti no. But ɔpɛ mmaa, ebi nso so a me mehu no sɛ n'ahoɔmmerɛ no no, ɔnya ɔbaa bi ebi a, ɛɛ, ɔbaa no bɛtumi, mm, ɔnya ɔbaa a ɔno ankasa dɔ no paa. na obetumi ayɛ no yie, nka ebia ɔno nso nkakrankakra obetumi, Nyankopɔn ba mu anya, ebi wɔ hɔ nso koraa mpo a ne su ne ne ban, aah, ɛnyɛ saa berɛ yi, anaa ababaawa no nso no, yɛreka akyerɛ no, yɛ a wanyɛ ne ho adeɛ nyina, Nyame yɛ adom a okua deɛ, ɛbɛtwa deɛ, nanso no, dodoɔ no ara gyina ne so, aah, me kunu, me ne wo te hɔ na sɛ woawe me ara, 2 years, 3 years, 4 years, na meda so sɛ bɛyɛ me ho adeɛ sɛ bɛ, wonni yere o, bɛyɛ me ho adeɛ ase, deɛ na ɛsi kwan, wo ma me, ne ma wo ba, wo ma wo. Menka nkɔ akyire pii, yɛmfa afrɛfoɔ no na yɛnwura Nyame yɛ adom a Wukuada ɔyɛ ɔsi na wansɛ si a yɛbɛhu deɛ ɔwe abrewa nkruma 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 Hello mpakyɛw me mowɔ ha o. Hello, Aberanteɛ. Yeah, Oyibo. Ah, mma mo yɛ adwuma, wei nyɛ oyibo a. Ee, ɛne ɛka frɛ wa ne sɛ no. Ah, oyibo de nyɛ mi nua baako pɛ. Okay. Obi dɔm kyɛ Kumasi official taxi de abɛgye hɔ na ma. Oh, kɔnfo anɔkye statue ne si wɔ. Esi hɔ pampe. Apagya ne ti akɔ soro bɔdua kita no akonnwa ne kita no. Ah, ɛkyerɛ sɛ Asantema te asɔfoɔ soɔ bɛrima bɛteɛ. Ah, saa pɛpɛɛpɛ. Yɛn ti ɔyɛ brɛ ne kɔ. Na me sɛ nkyerɛkyerɛ adi ne baabi a me papa ofoɔ hyɛ obiara. Yo. Metia no. Yo. Yɛ wo ni bi. Mhm. Yɛnka asɛm sɛ damfo yɛ nsɛ damfo agorɔ. Aketesia no, wɔsɔre so wɔkasa ara na ne kasa no bɛsɛ ne tiri ne bɔɔ so. Hwɛ, ɔkɔ bɛma bɛma no a ɔyere akɔtale ho. Ɛno ne ho asɛm. Bɛma no ɔne ne te hɔ no ka sɛ wanyɛ wo hwee. Bɛma ɔne ne te a ɔnyɛ wo hwee, wɔwu obi foforɔ akɔtaa wo. Na ɔnim sɛ baabi a wɔwɔ no, wɔde bɛmena bi anaa? Nyame yɛ adom a, Ukuada, yɛhyɛ da na yɛde ɛno tɛɛyɛ no, yɛ brɛ no nti no yɛbɛwura ɛno mu. Hello Adaroma, me mewɔ ha o. Ah, oyibo aba so. Ate na oyibo Eh, aba so. oyibo ɛnɛ mede oyi Ah, obi fans me, me, abrɛ o. Ɛnɛ me mmaa fans mesrɛ biem, mo, yɛnkɔ, wo te sɛn? me ho yɛ Nana yere. Yoo. Ɛnyɛ me na maba so mpa hɔ no. Eh, me gya se baako wɔ hɔ, makyerɛkyerɛ National. Me wɔ hɔ a amanfoɔ frɛ me National. Wonim sɛ me so adɔatoa deɛ me so me wɔ di Woyi bɔ Kumase deɛ. National. Ɛhɛn, wei Wei ne yɛ yɛ aboɔ ntɛm, wei yɛ National. aboɔ ntɛm National. Yeah, oyibo no ansɔ so, enti ɛnyɛ me, mefrɛ mo. Mesrɛ mo, ɛnyɛ me. Na Ate. Nana yere, ma Yay. me mmɔ mo aba so. Mobɔ adwuma. Yɛda ase. Na Nana yere, disablefoɔ no bi wɔ ho. Ɔmo hwɛ yire papapapapapa. Me me nim disable bi. Sɛ na Nyakopɔn bɔɔ me no, ɔnim sɛ ɔnyɛ ɔbaa biaa. Eti ɔnyɛ ɔbaa baako na ɔne no te a, ɔne ɔno ara na ɛte. Saa ɔbaa wei, ɔkɔ ɔyɛ no, ɔno nso pɛ sɛ ɛba abɛhyɛ n'ani o. Ebia na wabɛnya broken heart, nti ɛsɛ sɛ ɔsan kɔ back. Ɔba, bɛɛma a ɔwɔ disable, watumi ase ne fie. Hwan na ebetumi ayɛ saa? Nti ɔbaa no mmrɛ ne ho ase na ɔne no bɛtena. Sɛnea ɔdisable no ka no, ɔnim sɛ ɔde no kɔ fie a, wɔbɛsere no sɛ hwɛ barima a wakɔfa no. Pastor, ɛnyɛ barima biara ne barima a ɔbɛtumi ahwɛ wo a, tena w'adeɛ ho. Ɔbɛtumi ahwɛ wo a, tena w'adeɛ ho. Ɔyi bɔ nahyena aa, ɔyi bɔ nahyena wei, mesɛ ɔnyɛ nahyena, nahyena wei aboɔ ntɛm. Hello, mpakyɛw mewɔ ha o. Hello. Medɔfo ma hi. Good afternoon. Hello, good afternoon. How's the afternoon? Yeah, let's hear you. Yeah, hello. Yeah, please, we are hearing you. Okay. My name is Joe, calling from Upper East. Okay. Yeah. For me, what I have to add is that the man shouldn't think, or the guy shouldn't think that if a man, a lady doesn't love you, he will even come to stay with you for a month. Better to talk of getting to 6 years. That is one thing the guy should be looking at. Okay. On the other side, he says the lady mother said he's a disabled. He shouldn't use that as an offense. Well, okay. People that have been disabled or disability, and they are capable of doing everything. If only he's matured, he shouldn't use that as a defense to himself. Thank you so much. And there is a saying says, when a man falls, it doesn't mean it has ended. But he shouldn't look at it that because he have money, ladies have been coming. There will be a day he will be looking for a single child to send, and he won't be able to find a child to send to fetch water for him with his disability. So he should be very careful. Okay. I'm a disabled person as I'm speaking. I'm a disabled person. Oh, okay. So I travel from here to Kumasi to do my gospel music. Wow. Even last I call your producer to alert me one lady number, but I couldn't have it. I've been coming there to do my gospel music. I didn't say because I'm a disabled After the program, do call the producer, okay? Okay. I I they say I physically challenged people. A person be na well yeah, yes, yes, yes. Hello, Mpacho ma hi. Mpacho hello mami. Me pacho udi ni baby alfrefre. Mpacho me kasa fi afre goso. Goso, me chia goso fo nyina. Abotan so ya na wa chia safo ama me why? Okay. Mi ni aba no. Obeto no kana asem de de. But the catch a ofunu say e mo susu nyina wale sem mu. Mo nsa wade nyina problem nyina agina ma me no so. Oban be me nyina nkoma to mo ase. Me da ase. E ya agina so kakra ma me why? Mpacho yo. Hello, Mpacho ma hi. Hello, ma Mpacho, good afternoon. Good afternoon, Mpacho. Odin baby out free free. Mpacho, from Kwame, Nkasa fi Accra. Accra hefa? Accra Agape. Sompa FM. Mpacho, deɛ we obi eni hɔ nom a obi eni hɔ nom a ba betwa ntura to na asese so. Nti wohwɛ kasa na ɔbaa ne ka na na kasa na maame bɛrima no ne kasa ɔka no ɛwɔ fam. Na maame no ne ne ba no wɔn ano ɔma no yɛ dɛ. Nti kasa no a wei ne ka no a ɛyɛ nokorɛ nti bi ɔbaa no biribi ni ɔnya aboterɛ ma bɛɛma no. Mate yɛdase papaapa yɛ hello mpakyɛw maa han. Hello mpɛ yɛ mu ha paa ɛna. Pakyɛw wo din baabi a wo frɛ firi. Pakyɛw nkasa firi manso kɔbɛda. Yɛntie wo ɔdɔfoɔ. Me mepakyɛw o ayi sɛnea asɛm a yɛreka yi asɛm a yɛreka yi wɔn nka nkyerɛ yi in fact wɔn a mmaa no bɔ wɔn asɛm mu yɛn na wɔde yɛ nkutu na wɔde fa abɛn ha adi a wɔn nso wɔde yɛ wɔn na wɔde nso wɔn nso ka wo bi wɔn ɛsan sɛ wɔde bi wɔre bi no na ne ɔbaa na ɛteɛ. Awo nkwadaa mmiɛnsa. Ɛwɔ mu ara na mpa so mfrɛ ɔbaa no ara bi. Asɛm a ɔka kyerɛɛ me ne sɛ, Mbrɛ fa sɛ gya, azɛ deɛ yɛadwene yi na wɔma no akɔyɛ ɔbaa. Hello. Ma wo phone nkɔ w'ano kakra wai. Mepa kyɛw mate hello. Ne aha metie wo yɛtie wo. Aha me se me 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 waree saa Ah mate ɛna ɛna wɔn se sɛn baabi a wode sii yɛ no. Ha nti hɔ no na mbisaa no sɛ ɔkaa sɛ waware abɔ no nkwadaa mmiɛnsa na ɛwɔ no ne abɔ na ɔware nanso so sɛ ɔbaa no ɔbaa no ankasa nti mewu a mekɔ adwuma ba a memmoa no na obi abɔ me amanneɛ sɛ ɔyere no ɛɛte ɛɛte ntoma. Metetae ara ma me kɔhuu. Wonim, ɛɛ, wo nkɔmmɔ no ɛdɛ paa. Nyame yɛ adom a, mede production line no bɛto so, yɛ afrɛ me yɛni nkɔmmɔ, wai? Mepa mate. Okay, mepakyɛw momfa production line no nto so ma yɛfa last caller ne yɛasɔre. Mepakyɛw ma hi. Yɛɛ na. Pakyɛw wo ho te sɛn? Nyame adom pakyɛw me ho yɛ. Pakyɛw last caller ka akyire yɛn tie o. Ah me pakyɛw ɔbaa no ɔyɛ kwadwofoɔ. Okay. Ɔbaa no ɔyɛ kwadwofoɔ ɛno nti na ohuu saa no onim sɛ hɔ ɔmmerɛ nti na ɔkɔ hyɛɛ hɔ no ɔmpɛ brɛ sɛ ɔpɛ brɛ a ɔbaa wopɛ brɛ a wo choose the man of your dream ɔmpɛ brɛ ɛno nti na o choose saa no. Montu no fo na ɔmpɛ adwuma nyɛ. Ɔpɛ adwuma yɛ ɛbɛboa no. Meda mo ase. Yɛn nso yɛda wo ase ɔba pa, yɛn nyinaa yɛbɛtu no fo, megye di yie sɛ ɔbɛtie. Abusuafoɔ yɛmfa happy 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 birthday nkɔ mfama Grace Appiah, dodoɔ no ara frɛ no Ogre, yɛ a ɔfiri ɛyɛ ɛɛ Tirimudɛ, ei wei ɛfiri Afie Tirimudɛ hɔ mpaakyɛw, IBJ bɛbo me. Afie Tirimudɛ se yɛmfa happy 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 birthday Nkɔ mfama Grace Appiah dodoɔ no ara frɛ no Ogre eh wɔse ɛnnɛ ayɛ w'awoda Nyankopɔn nkɔ so nhyira wo na ɔmma wo nkwa tenten ahoɔden ne apɔmuden wɔ mu Nyankopɔn nkɔ so ara nso mu nto nhyira mu ɔmmɔ wo ho ban na ɔmfa wo nsi bea ɛkorɔn mfama ntoaso ɔdɔ papaapa yɛnti Ogre eh so mpa nkɔmmɔfoɔ nyinaa sɛ Yɛma wo happy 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 birthday. Saa nso na birthday wish kɛseɛ paa ɛkɔ de ama Owura ne Owurayere Obiri Yeboah Mister and Misis yɛ a wɔnom ɛwɔ Kronom Kwapra. Na ɛnnɛ ayɛ mo awoda. Wei deɛ ɛhu paa wɔn mmienu nyinaa na ɛɛ ɔbaa ne bɛɛma kama kama wɔn aware akyɛ papapapapapapa. Nyankopɔn nkɔ so nhyira mo. Wei firi sister Akwasu Adufie yɛ ɔno wɔ Kronom Kyerase Kyerase. Nyankopɔn nkɔ so nhyira mo dada na ɔma mo Mfie tenten ahoɔden ne apɔmuden ɛwɔ mu Nyankopɔn ma mo nkɔso ara nyɛ frɔmfrɔm Happy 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 birthday to you Mister and Mrs Obiri Yɛboa abusuafoɔ aha sɛ nom ɛna so mpa nkɔmɔ dwumadie no yɛde ɛresie ɛɛ me nua bɛɛma Abu Diabe wɔne ne dɔm no ɛreba abɛtena ase mm abusuafoɔ ɔne ne dɔm no ɛreba abɛtena ase nti no me din de Ɔhene Yere Maame Akua Yɛboa Asiama wote maa Mary nka Sɔfo Paul Kwabena ne Mrs Acheampong ka IBJ Minister yɛmfa aseda ɛma ne crew no nyinaa Kevin and Kevin yɛda mo nyinaa mo ase MC afoɔ nyinaa nso aseda ɛnkɔma mo a mo tie yɛ hwɛ yɛn yɛda mo ase yɛ production line no wɔ ɛyɛ ɔhaw bi a 0541 12 66 26 0541 12 66 26 so a wɔ haw bia no frɛ na yɛntumi ngye wo so Abodua Bay wɔn ɛɛba abɛhwɛ Na agodie mu nsɛm no wɔatumi de ama mo.